Okay. Asem Mpe Nipa Jumatie ena sabre waso eguso awutie ewo Sompa 93.1 na ebono nwotwe a yebebo awura TV ne so na yahwefo so ahweyen na yatoa so afri ho ede ama yatiefo bronya boso mi edikan no ne da etoso edu enkron enene 19th January 2023. Hey, kakra January no so kwa kakra January no eno so kwa ne sa no so abapa ho sima enkron ewo Sompa studio sa enya Asem ketu akra enne kokoti de babi bepam cheche ne na enne no ka kire obi na obi so ka kire obi se Sompa fo no Asem Mpe Nipa wo mo aba Asem Mpe Nipa na Asem Mpe Nipa da bia ya mayetiefo enya no nteye se asisi samapo menteme ho ase se yade akura na ada ni nkonu da wo so a se wo de ba Asem Mpe Nipa adwumadie so a ye be ma kwankere se de be ya ho ebetumi atow ni nyina kanfu ano ye pese ahotone asumdue ekoso asantemam ha ene Ghana mem ha na ebi asa ewiase afa na nyina na obi pia de odena Asem beba no Nyankopon nam na adom so Asem Mpe Nipa ye betumi ama ne ho atono na ne ho esan no a enya Asem ketu akra womna samo atena se odifo po kwabena ono so aginadwa sa na wohene yire maame yeboa akua asua mabronya woya ono so atena se fa ho ye dan baba wano no enya Asem ketu ne papa ne agya bio hey hwie Chief Executive Producer Majumadi Bema Usu Kantan Krankan na boafo no ebi ene ekoba Jesse Semprimu ene nana Yaw Mensa Brampa ono a ne saye bonkum hene wo chinchin fidie mfruma esa ede mame oyuko ba kwaku yeboa eka dwumadie ho sa ena nafrie enso eka dwumadie ho anya Asem ketu akra ene wo motintim nyoma wo mode agu apronso a ene hwie na ensem a eba no chepaw ensem a eba no anu odene papa okọ MC ya ho a ima ewo ho obo adwuma kama anya Asem ketu akra kofro bofo mpa bema so ketu ameyi pabre na Osei Aboagye Oforisuo nintifo me ena mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so anya Asem ketu akra omna samwa empom te say Oforisuo Nyankopon da romane so de ache wo de ache bibia ye kama because nyameni ye diniye okay Oforisuo se de bia na meka se nyameni ye diniye na ewase wo ase won se nya obia na nya ne sa iti Nyankopon odoye se ne nyamia ya dom na ambulance nwen na ye de ade akwa akosi ho ye de obi ahomahye obi winim ne na frum di bibia to obi bemem na nyamia ya dom ne etimi tra ha na nra ye beta ne nenso the same thing na let us Nyankopon do pay ayeyi na chese katama da bodwem moje difo ayi biafo ayade pa ye na me ade a mempani di kakra no di kakra sa unse di kakra no so na ansa ne be sa na wo tiase na wo yare no me so sa wo tiase no wo ho eden na wo ho no na aduane a wo pepa no wo da ho ne ye yabre wo so wa sa de no na o eye wakono a utimi no na wo ho ode utimi di ba sa ta ma yare da ho no sa aduane a yabre no hu sa aduane no kwa na di kakra ne bam na di kakra ne bam o wo de akwaku ma me fa ai kwabra kwabra dinye kwabra wo de wada wo ma so no yare dada kwabra me woni di de na o favorite day food na wo nyare me de me yama no dokron ya ho ne mmeke no ekoba no so we di obetimi adi te ba sa obo se gu mu na se a na nyame ampata na mu na se ye na de se wo ko na kwamra aduane be pa no pe oni ne nante yi kwamra
Kwa mramene nanti amango ban opepa. Pamango. Za. Papa na sifia na dwene ya pon ye ko. Na maame fo na siesie na na dwobre no no mu nyina bu ntwere maame me so wayi me de no wayi me de tese nya sa ketwa. Pamango do opeta mango ko yi e problem. Na pan no so opepa no pa. Pan no amaji wo mu. Amaji wo mu opepa. Na me kwa wo say dru ba bi ade a wankasa wo ye no. Ya na ni di ni oden. Kwa ma de so. Oba wi ase ade o timi chepa so ye pan no. Pan so ko chen so ko kan ma egu ana bi aba. Ti kwa ma de ye wo yare ye aduane a no pepa ye ma ne so ka kete na mra se na we de me pa bonti ka ye nya ye ene nkoko ye odi bla ebom o Nyankopon adawroma se sedie metimu se nyame adom ami hu se o sanesters no o se time I call magam hair care no wo mu ya no ya fa minua ba ne soso magam hair care minua ba no na say omo se Asem Mpe Nipa obi ametwi nanim o enkasa sa omo enkasa sa me se ase to bo ase obi wonu me ntwi nanim obi wonu me ntwi nanim yo ne say enya ne munya na etwie omo ya de omo no magam ai omo ne wosoro no ene ayi na twi manim ma adwoa me ba che woni munye adwoa ne twi manim ma me acha na bi ye twi ene omo ye twi manim onu na bodwuse ni ye nu ma bodwuse mi na me pese ata me ka che master no say yo mu de mo nka ni bi ayi omo no se mai ata twi ofosuo ni mu a eye different Olivia etwi ofosuo ni mu a eye different pato ko fa ata twi ni mu ne nanu achachia on enti ne kwa se wo so pepa ohene yire mesero ye wie ya pepa na ne munye me ka che omo ata ne onya de e wo animtwi ho oh there been man kwa de ka Olivia onimtwi ata ata so nimtwi so oh interest bi ani ho ba de kwa de ka me ma mienu bi wo ha me peso mbetwi mani kasasa amonye kokko de na omo no Asam yenhwe bibi 7 producer oh se na keteche ote ase no ta aka se ka ketekete ya mi hu ade kakra anti no obi wo no de ne se be kan ma ne nye ho sa ne o sem sesem anti ma adwo na ne twi manim no woni madwuma yi pa ne no onunu ni trim enti o me se ko omu hye yumu no no se o da bi ai oh omono mi nua ba de twi ye me ayi sa no ata me da wase me chia pa na ata kwa ofa so ye ma bodwise no afi na masaso ba brantie tebia me sa ta chena ha da bi ntwi meni oh ene wa ntwi onunu ni ntwi meni no mitirim asem yale ntimi twi meni manyi me se funu no na ofosu nyame aye bia ma me okay de kwa nyame anim ni eno ana me pese bibi wo na bibi ahye me so ntam che da kofa ho ma oh tobo odifo minua ene sofo pani oh metiase sofo pani no metinase ese no asema kofa sa concert acting moving bia memu a akam ntimi kasa because na maye cheko o de sofo kakwa na ohene yire wo ho enti papa nti was metinase o aka chemi ana papa so nimdiefo babin wose oti TV no no papa wone na yire wo fa Asem Mpe Nipa ni na wose oti TV no na afi ni ho anka se nyenya no good for pay ya mini papa na kasa si but ne wobetima wo ato eso de na ase makrupo twedi ampon ene wo bo mpa ye ma wo akodi o ma se no wo bre no wo sika o de apoa wo na wo se e ma wo ko su bra so ma menka se makope me pa cha otie me ma me papa wote ho woni ma me ma papa te anwumle se e bra Yesu Kristo kra se nua da ne ko ho ne wote to ye no kwabra ne bia mani so adom obabesia e na mani so num ye papa to ye wote ye wote ye nin se ye ma me tu kwan bo so me pe ye papa obekora se me I will tell you Emma na se kwa me bebam do ba be gina mechi abobo mechi dom because mu na me ahodene me na me ka che so num nufo no mu a wo de fama di agro eti me tetwede mpunya ko pose ba ma de me kanfo wo mu papa me chia wo mama nya me hira wo odawruma ye no ma dada ka nufo kakra no nom
na John so dia boy yeah dia boy kesie hu me catch no brain papa temase o hene yiri abrotia obe ni munyamfo te se o hene yiri o hene kase fire the atop fire na utru atop and ni o TV so na ni kunti wa na namua na na piao na o ti won mo hwe ni yiri nim so se na me yo chief cry chief hwe the okay I say mas me catch no brain Yes Christ so di memechia ka mema kwa twene mema twene be makwa fa to me ene me kase mo achi wiase nyina se Yesu di memechia aka mema atwen be Yesu be ma fa na chi me ka kire brain ma na ji Yesu to mu ye bo na se nuam kra na ma ne ka ho na kobrane odi na chi se me ne be wu hwe ene ko de no e kan bra na anadwo bre na oba basia ejina esumu oba eti me danyankopon ase na me danyame nkokoro so ase okay me yale yi obesra me na o ka ase me so kire me se omra samwa o so opata me ansa me fa ne kokoto o so omra samwa pete mizo kate na 4 5G ni 2 a me fa ne kokoto nkokoro so be di machi koma samwa gum ho fi etim de ne be kokoto okay o hene yire mun taama chamfa ne kokoto ai kotu ayade Yesu Kristo ko ayekobu adukumfo no yefre ho gabata mo na hello di ni Pilato ne ehwe ho yefre kotu gabata adoatia Ofoso bema mpom nyame adom aseda bi nso nkoma de ode 5G drink e bae Ofoso enu ana me ho nya kola na ma menka asem bi enu ana me minimum ankasa ya me yate se de ekuro wo ho no na me kasa kora mpo nye efinansa na nyina no efinansa na me no 5G na nopa na anwumre nso mba program nso aba akusimanim na ade a 5G na ye nene Ofoso on se enu ana enene me kasa no on se nsonson ya abem mixa 5G na minim se etimi ekum eminimukuro we ye new experience amaye minim se etimi ekum eminimukuro ne bia wo minimu awe pa se ekuro wo ho no anansa wo bo wakura pa se moja wo mu no wo minimu awe no minim se 5G etimi se 5G no ankasa no o se wo ankasa wonya experience bia free wonim da bia ne se epesi se ne se bia me minimu me ya na se bibi sa na obehu na ya ankasa ye vitamin C enu bi na ya na meta eto na me de konkomo me de ato nso maye na na nse do masi apagya ne bom no 5G adawroma pharmacy shop bi ekeka ko 40 cedis na me se there be 40 cedis no 5G uba Sompa ase no mo a ubetimi anya we ma akoma nan a ana se de chance akola ena me de ya na ma top pack na je say na ma won kai de na first no no Dabi won se jensen ne sa green tea na ewo mu no eni guarana no aha eno na edi dwuma no me se na minim se timi kum eminimukuro ena me ka se me minimu ni nyina ekọ aka akra bi enti me kan fo de ama obi bra be so hwe we se de o hene yere mehu ena me di hu adanse acho 5G wa o minimu ayekuro no me sro nkototo sika nkotototo no bia be no beto 5G no na wanka senya experience ni bi na etiefo nso nka ye ho na Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana Facebook no sabre nyanko television so no wonum ka ye ho wo na fe Sompa TV eno so YouTube wo ka wudwuma de ne ye frase ye no wo nyina na ye na ye fa nkogu awie pamedase okay wafusa wa wasi adaka wasi won kam kokotima me ni wasi abetie sigya so hey Asem Mpe Nipa no yaba na medical ka che o se Asem Mpe Nipa futuo no amanfo asomtwe amanfo asom se twe efiri se kofa bai no kete chobe ma no Asem Mpe Nipa futuo no otintima se yie papa na ena futu samu a ofosuo be ma me ne mapamfo ye de ebre wo no se enwoma numbia eni kwa se opa ho achew ansa na wanya ewa wadiem ana se enwoma numbia e wo se ka ho wa bra se bempradua san wo twempena ana wo wa wadiem e so wunya no ena sabre ye betwetwe e ho nkomo kakra e wo Sompa futuo no so
Asem Mpe Nipa afutu no so na de di kai eye enkitahodie communication se one woyiri ebedin komo na de atoso mieni so ne attention wo se wo ma wani ekunu ho ana se woyire ho eno ne attention no eduru ba bia se wo ma woyire fa ho ke no se wo fa woyire ho pa enya asem ketwa kra na de atoso enan no eye obuo wo se ubu kunu ana se woyire respect ene ho de atoso nim a etwato eye understanding entiase eno ti awade no akasa ye ka no ana se wo be ko relationship bi mu no saa nyoma num we no wo se obia wo do ho akosha awadiem ana wo relationship mu no wo se saa nyoma we bi ka ho anye saa de wo ye nyina wo ye kwa ya no obi timi ka se ya mpa kra no ya se mpratwen ye pani echa awade eno ti se wo twe mpra kra no a na ye pani echa awade a na wo se saa nyoma num we no ufiti ase na wo ye ho practice ye ansa na watumi de akwura awadem eno ene ebeka che se we de waso awade anase wo ye very matured e wa awade 3.1 eno to odofo ene me ka che ona nwumere se ye ka se nkitahudie ana communication a se efiri awadem anase mpratwi mu a enye ye kura efiri se wodofo ebebusa bibia firi ho na se befiri wonum na banko ade a kasa na wo kasa nyina no eno eye nkomodie eno ene communication no sa communication we ehu ye papa efiri se communication esizi ewa awade mu a emma awade no etosini anase awade no kankro no eduru baabi a ya na ehimpa efiri se eduru baabi na se school fees kura na abagye firi ukunu ho akoma na abagye firi ukunu ho kura no a senye nkomodie na ne bedi eye communication ya untumi anyi bibia emfa firi ukunu ho eno ntino enkomodie wa awade mu no ehu hia ye papa eduru baabi na sa awade mu se oba no ana bema no obema no oba no ne obema no yaka ana bema no oba no yaka na communication esizi pe wanhwe ye di otifie ho no otimu se we de bibia si awade ni efisa agudie bia na no ukunu die no agudie bia na no yiri die no esanse ayaka ba na ayaka no ba pe na communication esizi e mama fo hu se we de mframa bi etwi efa awade ni odofo e wo se wo ma wani ekwo ukunu ho e wo se wo ma wani eku oyire ho eno ne attention no oyire yare twere no aduru ho yese oyire na asamato no yo twere no aduru ho ma woba ne hu se ma bema ne hu se wo fa no ho na wo hu hia no yie pa odofo we na meka ni nyina no se attention no atube betumi akoyie ukunu hu be hia ho oyire ehu be hia ho a se nkomodie no esizi pe attention na adwuma ye no eduru baabi e no so bekofom pa wabai bemei eduru baabi a ewo se wo ma ukunu ne ho fa ho ewo se ade bi obebusa wo bia no ewo se otimi toma no eno ne ke no fa ukunu fa wo yire ho Sompa 3.1 wenu nyina no se attention ne attention no ene ke no se communication sizi pe wanhwe ake no so no na nadwuma no ye ebekofom pa na de atoso nan no ene obuo no respect odofo se ukunu ana wo yiri gina nipam na se utimi etimi ekakasa bi na ense emfata emo manfo hu se o ababa wa we di omuni kunu ababa wa we di se de osiye ni kunu no enye fe enso ani no se obuo ama wade mu a ema wade ru hihim se obuo ani awade mu a eduru baabi a omanfo dodo no atimi bu yira nimtia omanfo dodo no atimi bu kunu animtia wo se obuo etimi ba awade mu mi wura me pa cha wo sesei odo me pa cha wo sesei
se kasa wetumi to oba ana bema no na otumi ka che ni kunu dia etumi ma awade no epagya konkai pa na de tosu enum no ni nyina enkamfu ano se communication no ya adwuma attention ana ka no ya adwuma obuo no be ya adwuma pa no na entiase nimu a understanding na tosu no nimu a awade ni begija awade eyentiase awade eyentiase odo yenye ni sei osimi wura ke ye ni sei akaye ose yesa nseme na me ya be man ti dabi mempene esa nseme na me be man na komo we be so ye no aduane we dabi eduru ba bia ye hyehye na ntiase ya ye adwuma ekoba ne sa ma ware ne konka yie pa anu ti odofo sa nyoma num we die wan tumi anya ne nyina kra no wo se utumi nya mu nan a wan master wo ho ekoba ne sa ebema wade akonkan amanfo ntemo asem amanfo entemo nka ebema wade na tumpon efiri se awade de wo se mutemo ho ase wo dem na mu pia bonten a amanfo de ayenhweso de e de ahyehye wo mawade me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo Omra Samoa Oforisuo bema na so da wase se ko farbai akofa biaba na yenso ye be de ho namra mahoy ana ye be check Sompa 93.1 nsam no doso but ye be yibi na ye nnuanum so anya bia dai aka eti memo de kakra metimi aka ne se be man wo bankuta mudie ana o ma waresem no se wo hwa ye betra fidie so fie no ho ane babia ne nam bia no ensem a yakapa edoso pa ye oba ne be ma asem ye musa se sankrofo nyina so no mukogina Nyankopon anim hyebo ye de ne kofa baaye medika aka se ya ware ne Ghana ha no se wo benya pa na se de ne kura ye adwuma aware Ghana nkenka ho ewo kwan bi so cause ye nnuano mo mutu kwa abrochire no ema ne mema nyina so mu duru abrochire wa ho mra no o mu di so bato mo ba no mato atwene se duabo bi ne aboye no odwene ho a wonte ase be ma kwa abrochire ma yaka che ne se abrochire mra ne fa ensa nka wo ba bato ba ha no ma ne yire wo ha no na punching bag oba ete hanom ni kunu wa abrochire one ne kasa ewo kwan ofa so ne kasa be man be fani free akodu abrochire ope na wasesa na wo kan se mbi se Karen ayade a ehu hia ware mu pa bad nipa do sen enenim se ofre ni kunu ebedu ta ma se ni kunu dide no te aya eku ase no aka che se eku ne se wankwa ye be fan no ye fan no so wonya sika ntua sa fan no so ye be fan no so sika na obetua nyina be man botum ene wo de yedai edi kwa kutua eduru mebi Oforisuo eno ma bi ho no ma se wutia ware pa na nipa da sani akogya soro de ma hyebo na nipa ho nyina di adanse wo behwe na de kitikiti bi e de agu awale no ayo mu mienu ntiase kakra bi a wo manya oba bi eni ni kunu ana bema bi ne yire adi so de awia mu nam wuram ba bi o fa bi oba di nachi du mebi kura na bim no kura timi ka se first eno be kwode do be kwode nke eno nko obi timi ka se papa wanyi mu anu amfiri ma se mu a me na me kura se mu a wanwe ya mewu ahyew oba betime di akire sa ma no ma successful by last minute se be man sisi wo ba na oba sisi be ma na wale nagu ni nyina ye no man kitinkiti ye de pese kan nyina ne se ne futu se ma ye de ma on se wankasa wutie no wonim de gu awade ena wankasa wutie no wo ye be man so wonim de ma efie enyo wonim nya na ye be ka kirew se wonim de na ye ka kirew wo yire na won ke no mema bebre wa wonim adwuma awo kwan bi so masa se wo no wo yire te menya me na me kire wo ba wo no wo yire te na se wo kwa bonten na won na kotia ba bi amasa de wo sabe wukuta sapa wudware a wudwale wo chi no ye nyini ma wo bama bi sifia na ne mekote chese wo ba no ne oba ba ko no do no ko no wakote nsem bi ana wakohu ade bi to ade abufuo na eba ye be kire ye kire sa no mani nyina se ne
se wuti Asem Mpe Nipa wadaroma saa noma no infect ema wa wade de enyina wo okay effect wa wade ti de pese ye kan nyina se bomoden na de sese wo ye ma wa wale gyina efie ye yie so ti ase ye kan awarasam na mde fa wo but the bedroom rebi no na obi ho kura no na ye defo wo fie efie no ye defo no pese odi obi aye nkoa afa bedroom rebi no na wo adwuma ye na flop na fe no akora bi ade ne ye nkoa akoa no na fe no na wo kɔ no wakɔ bege no ye bese ade ye fe ne Karen enya wade nko unua keto a sebe ya wo no a wo na wo wadi kan ya wo sika akora na sese wo su pagya no wo ke akwala no wo ke wo maame wo ke wo nua no ni nyina na boa eko abetwa ti me de Karen de me fa ni agro eye kama kama pa wo ke oba na aka be ma ye me da se odifo bla me da Dr. Molo ase me doctor ba ko peno no nanka mbese ko TV so da ye chire me sheda aka no asem Dr. Molo owo Dr. Molo Moro Omro se kan say Dr. Moro Moro no unua na say Dr. Molo so be ni mo biche se be bo beje foxa o se mama nkan ni nti wo so ankan ni se wan wan no se ya kan say ya kan say Moro and then you are so say Molo doctor can no we bu akwa okay Dr. Panyinipa Dr. Moro na wase san unua nche wase san wa bin yie ajo wa bin yie anaju 1 o'clock no be fa mfiri me fie de call hospital me shada aye no adwuma wo TV so me dana se na of us you communication contact the marriage it's a very important. That's it. If you want to if you want to call your husband or your wifey as a communication to talk, that's it. Brother, you are so sweet. Na many betri mo na blofo no obiti aso. Blah, communication as American on. Say odi oba ko tenefi na wo wale no. Now for phone. Hello Linda. Now what is saying? Na mafiu. Me jami wo fie kura kama se da twitwa. Linda na de he. Anan we no odi din bia na. Ba cho se obese manuka. Mrs. Linda Maka say no an. Ayo. Enti fancy. Linda. I want to say. Okay. Na afi Nana mame. Was that guru no ho. Nana mame. Okay. Nana mame. Afi na mateme ho ase. So na wo guru no ho ofon so. E wona kura me ba me ka we na pe ka mo ka so mu kakra mmiao. Oh. Na wa mantima de. So what I say? The communication. The communication no. Bi wona mo be hia bibi. Bi kura na ahomache no waka ase mache bi na skeni ho. Ti ukoko duru adwuma mu a ana wo pia fafon frɛ no. Ye me do na wo se ka me yiwa no ne nso. Bibi ni mutum panyamtere. Me ya me hye da to abelo. Ho ye me fe woni ma woto wonantu. Me yi wo de to boase. Wo ye bibi sa wo ba ho a. Da bia no sa communication and one twasi care. Oko care so a C A R Y so me nyɛ packet o ba sha da he R E sha me sha da na me so tiem me da se enti sa communication contact to care no eboa ema obaltimi tenase ehome ema ne nufu hye na to hye na ne to hye na nim bie de to so bio so no okoduru fie no eya oba enko aye enko me nwale eye no kunu nwale mbom be ma de nam wochi no de nam woto no de nam woto ase odware onufu ase kama me pa choma me mafutuo ye ka wade asem afutuo asem ade aba no nyezi sa o wo wia okoto blastic odo ida to ho ni wo dwana moto dwo baabi ye oba ni ye bubu ni na mawre yi na himfie ho no ne care me I will tell you what is a care the care say wo hwo ba ye
yina motuom de na to aba ne no biebie baby no yi ni kama o in fine we out the tower white papa ho eyi mu nyina to agu kama na wa kan bia chance I love you what checking na more obabi wo kwa na onim nante to ni na mo so che ne say nante no duru wan ma to boase Oforisuo asem we di mesre fire topic wana me time ne ye hye da me biemma ye tiefo ne yahwefo ne ko mo ya kobla ni bia wo de akonya na aburo ne yere etu ne se sabi mpredesem nye sofa ka be ko Jimmy papa na so me sofo nti onhwe ne hoye so oba ye hwe oba yi na bema oba so hwe bema yi bema wo hwe ase ho no ye ne fini nkonwi bi wo oba wo so to bristic na so ye ne yi ye to kwane yi papa ye ne mowre ye ne motoam oba bema mi wo kwada ne sekware sabi wo twutwiri sekwane ye ne ya ba oba bi wonka no de num pampan brush say be a better 3 months 4 months 6 months na bema kobran to brush man yire come on brush 2 cities na be obane bre 3.1 me pacho ye ma communication ye ma ke no ye ma ahunedie kasa ahobrase ne mwa ya warie mu Oforisuo odi na ntiase no so anu ani bra ento se anu ani wo ye obase ya mpacho ntase ndie onu adwane wodi enye dew wakamfo no me do ede enche twam ko ede na emom ye na o menche na perform kakra ekwan be so ne be kasa so atase na se me to da na me to akatwade me to akatwade na ma che me ile gina ho yes mam kasem chiro wo kasa sempa me kasa chiro and then the one can bro for me I tell you I will tell you that's it me che da akatwade me dwale me yire kama wo tie me ye bi eboa Emma communication tomorrow, you know, it's a Margaret to Margaret. That's a contact money ye. Okay. I know you're Margaret to Margaret. Margaret to Margaret, some Margaret reche. Steam no. We friend I get car. I don't know about no call you man no about fee. No, you know, Bama with the fat. We the papa po. Woman go do. But the way you feel kakrano. Ebi okura sabi na ni pieto kranye hwe pieto no ne koto ofrobra no masa okay ni brazia kranye hwe ne man koto brazia e ma obare to ni brazia ne ni wo sipa to kra ata bonta ni wo sun be ma wo ya hwan wo ma me man e man bre be na me ka chiro mo oba ne she dress no say yes be ma kobra ne na top anti se me fanhye okay eti so ofre wa sabina ni himo so nyina dai apagya miwura na we ye ka o hanum a anka me ye na communication na ye adwuma shoot communication mama friends ye emre papa adwatia Sompa 3.1 adwatia yanko na unwa be ma say no ne be shoot communication no in fact nyame say bia was meaning say time we say was all the anadwo the segment the masof na said what ya promo no de Oforisuo eniema numu ana sensefo numu a wo boss no mesuma yi mienu me ensa bi na maka ho asem awo tofabom na de me di kan no communication 3.1 enkitahudie ekitahudie pa bia hia ewo awade mu enye enkitahudie biara se osole ya na asole wadware okọ baabi kwa wayi sika to table so se baabi ya wode oba ne sika to na bia okọ baabi anase oba osore ya se okọ ni dwomo opentem nte no rada ofa ne ntoma ne ntade hyehye ya no na wasi kwan so okọ adwumo sesenyi on hyeda ne ho kani enhyeda enni nkita ho ansa na bia wafifie anase asetena na wonu mutie no krampo no on hyeda enni nkita ho die papa bia wa asetena ne mu Oforisuo ye kan wo kan waresem nanso osade ayonkofa ebem relationship stroke marriage relationship no ebetimi abase oba ne be man platwe mu agrodie anase bi kurampa enna ene woba entema nase obi ayonkofo nyina nenesi ade fa awade mu a Oforisuo awade pa bia ni wo a etimi gina kwa nanim
ya empuntu etimi bemu wa bra nkitahudie pa bi anim sa wote wana sa wo se wonfa nkitahudie enya adwuma ewo awade mu a arehwemu pa bi ani ho a ewom ewo oyonko no emu a wo ewo mu se bia meme ye oyiri se menimi kunu na na yebo asiama menene mienu yentam nkitahudie no enye papa na se nkitahudie pa bi ani yentam a enya ade a menenu mienu mimenya arehwemu ewo nimu sanso na ono so enya arehwemu ewo mimu biam meni ahotoso bia ewo nimu ono tusu ni ahotoso bia wo mumu esanse mi akasa mabrabo na mebo ewo awade na se no onim de ekọ onim de eba se me nanti a me nante me kwaba madwuma mu sete sesen onim sanso na bi ono so na adwuma mu sesen enete de na ekoso esanse nkitahode anim nte no me so minim eti ebasa obia ente ne yonko ase no na ya na ede misunderstanding no eba no na senti ase anya adwuma metwa akosi understanding na wo kan ye nimu se communication no enimu a obehu na enti ase no so ayira wom se be me ya de anase wo si gina ye bi a esanse wona ni ne yire no eni kita ho afa ho nti no oba no so nti ase fi se onim reason ti a be ma na gina so de aye saade no onim ni timu po anase botaye nti a o gina so aye saade ni nti be hu se mente me ho ase aba ade anya ntokwa kora mpo na obe hu sa ada ne ntokwa no mum yenu nyina mo de afi so eba sa asomdwe eni fie ho eti yesra obi ase se aware mu titiriu se wati opese wa wade atumpon no awade ye nkranhye edema afoforo na wonum so hweso esua ekasa bia na so obi wo nwale ekura bekasa asemesi na so obenti awade de said de omusiko ni nteno me so ya me fese bia mewura aware mu a bomode sa woni wukunu ana wona wayire ntam ne kita hodie mapa ebetimi akoso ne no ene betimi aboa amanti ase nso aye adwuma ewo montam enti ase aye adwuma wo montam ofo so ya na awade no ya na efe keke ya na akono keke na mede ma no ekwa awieye no na mede carry na say attention na wo kan ye na attention rather e di twato ofo so be ma se mete wo me ye oba warefo na menimi kunu ti wo be ma no se me yade o se me madwuma me ko sesen na efo all for me we bia me pese me ne kan so msama na se me pese me nya no kula ene na ade bia oni brema me ema ye abode bia ye pa krokro pa ye ya abode bia enke benya abribia no na ka bata ye ho ema ya adwente sese bi ye se ya na ema adwente se nkwada sanso na ema so ma adwente se wuni mo ba yo a wo mle wa awade mu o mle wa mpra twani mu efisa sa wo hu oba yo a se bia niema nketinketi bi wo bisa no adwuma mu ko sen na wo niema na wo ton no sen na ekodwadie na ekoso eniema no sen na ese akosi sikasam no sen na ekọ ana se bia nkwada no korampo no wo hwe omumu sen na bia eniema si ko mu hia de ede na eni fie ne ade bi ona sika ni wo enya sika nko asem na ye ka bia na wo ni sika nso no oba ni nim sa amekunu de owo bread mame odwene yen ho ebi abribia no ohu de ha yen enti ebia la mo to bi okrampa watu na emomanwie pe ya oba ne penisa senesa obey billions of cities e de ato table so wan hwe ya be ma bi tete obi a wo fi se bia wo sika na ono de oye hia ni buburo bi no ono wode na attention wode wo e de mama no ode beje wo yire enti mema no titu obi wa no wode na dwuma abo no wo safo hene era mi ni time okwa no iska no wode ato ho sika enti ni nya de nyina ye ya na ebi sika ya de ye na so nya sika e na ya de nyina ye e wo ma ya setena mu enti me ka kire wo bia se sa woti wa ni titu mema no munya attention munya bre enfama ema na hu oba yo a awade anasa wo mpna twe no ebe ye damo ma me fancy ase no me da so foso okay 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 yehwe na ye ne atiefo ne ahwefo idada enko na ye nko twetwe nkomo na enyoma enko nkai emfa emayen hello
Obapa ma wone so kakra. What me kan? Patane. O free udin de say. Baja mi dis na pizza. Okay, na fisa ka se free. Patan kranklo. 3.1. Ye tie. Baja me de mama me. Ah, Hello. mame, Papa ma dwe. majo so. Na who ye de? Adom ni nhira. Yo ye da mo afe. Ye da mo afe o futu abre bia mo de mai. Ye nu sira mo pa mo pa na bia ne da nya mo si efo. Ye da mo afe bebre bye bye. Bye bye. 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello, good evening. Panipa majesu udin baby a free. Maybe Mama Kasafri as was on the run. Okay. The one can no crash. As I say now, Misso, the worry with the nanny at more filling station. The surround my chairman as a make-up. The one my use cat for may not form by my bounce on a cook your pastor, you cook press. Indeed, a total you complain, say. Many nin come up. And so, now, Papa, my brain to me that it is number. Programs and getting communication in marriage, very, very important. No matter how you are now, who couldn't know. The one to men come out, who don't be with me. And she, how much your friends at the back of the brand, that worry, and so I are not. Okay. Hello. Hello. Obapa udin baby a free. Okay. Adom ni nhira na wo so Say, the dia ne dia modern my new. Yakupon Shrambo. Amen. I want a more motion. Sompa 3.1. Me won't me trade Mampo Mamma won't be some say, like you put things and come up crazy. Oh, but them are, I see you mean funny. Oh, because you mean. I am the young one be brave. Said ye, your mammy air can. So about ye, Yakko, or any of the people crack the Kakwa to pay a crown and Yaman. But I won't mean yes, that's all it is gay away. There, you will be very glad to see. In see, offensive. But I'm not telling that the Amaputu are the mind, Nakupon Shram. Akupo enhira wo so. Hello. Hello. Sompa 3.1. K adu gas oven. Pa. Swami police station chire na owo bola kese no hwa. Na osan kwa aboa soso a ke adu kro no awache ne mumienu osan wo ho. Na ke omo se o gas oven omo de topa no ane de no comment ase e ho no. Enadie no ye baako. And I was secret to be and not there or my Henaka the secret is no power. Okay. It's a secret in there. I guess I'll be told you need and they are called Marco and Woman the Crow. And no, a man down so. Okay. It will be on the table on Quanchen or Position. We never police station at here, do a boss to care do. Kena yasu disi abonte to panu a eye kama. Oh, me said I advert mo bi nkofo bi a mo wo ayi a mo toto panu wo kwa mo nyina me obi nko a ano mo yusu me obi nko obi ani wa na wo yo tim disi kwa to panu o de mo na mamponten kwa so a o mo disi kwa ho to panu ye me die ni bia o fa ma kuro kwa na so o mo disi me die ni bia o ba bia no fa bia mo disi kwa ho bia e ke edo gas obi. Okay. Omo maka no bia ntimi fa ne di nsi abonte. Omo ko omo mra so mpa me yi ano me nti. Aha, e ke edo obi papa. Okay. Mo. Ma mentia abusuafo nyina na nokuremu se de onyene yeresi ekasa ma mai. Yenso so me ma ehia krokro. Yen ne me ma yenso ye nipa ehia krokro ehia tension ni di. Emema hia tension papa. Enya sam ketwa
said the man who hear attention, here crocro, and men must hear crocro. Yes, you for Juma ba, Musu must say, Juma call say. Musu share be, Namusu Musay. Nayansu say, Abraham. And the behind the man is so by the man and my so for the man, Joe. And my own can be my name, yes, we have 3.1. yeah, papa. Yeah, it's attention, and then my history attention. Momo man, Mumma Yabi. And that's why I said, who used to catch on your river fire. I'm also having attention, and then man also, and man is the fire. Okay. It's what throws that them also are now about us what throws that. Okay. Papa, where they in the foot on the Diamond or Ban Fabi, them and Fabi. Attention, Obiamo Bibi, the intimate flower, the intimate way. Pepe. Hello. Hello, Bosio. Yay. Mamma, Nyametia say. the Diana don't keep the command professional taxi driver Gilan about. Okay. Me, I'm a master. Jina ye. Jina ye. Yanko. That's it. That's what I can say. Because I said this children. I blank you to push it. Come on, Bianco Pana. Sompa 93.1. And the better I'm not going to get to say, I found a blow could take some more whiskey. What's up, I was friend was him. Well, look who really desired that. I plan to play with my number in chapter. Said the man, and then young papa. Who was casted, say, the way number, and for crowbar. While we are sitting pregnant, which one is the far watching of Janica, it's a foot of Okay. Ahwiri. Wasi akwada ketua bi na ekofa obi eyire. Ni nyina ne se ofre no hema kwa. Ohema keke na odi ewini no. Hello. Hello, Oforisuo Maje Sompa Nipa udin ba bia wo frefre. Yes, me na sam. It's free in my book, but don't walk on the free. It's my man, comfort 7 years back is now. Let's care the gas moving. Sompa The Juma have a year to my. 3.1. That was to our process that you are. The one of the year to my. Okay. The one I care to work, Toby as well. You probably papa. That's why one I take a serious I'll be the apple. Okay. Oforisuo, that's one of the mystery. The future of my papa, the beer, the beer, the beer. For me, the beer, the home for you. Yes, you. If you know, probably ma, the foot of the man, no problem, it's me, that's all. I mean, I will try. The beer, not down with the engine. There's a woman to look around to read that. Now, I'm a foot. I don't know, be the young, no. Sompa 3.1. And that guy, I'm a hot for it. Okay. The future of the man, the capital, I will take words to that's it. Okay. Hello. Yay. The more Ya je Sompa Nipa. we didn't touch him as man this year. Okay. Na ko he a ye to ka che se ye. Ani mema wakwa ba. Wate unka dada. Oh, bibini wa homa wa hwa emwa gina yie. Oh, bibini wa homa no mwa. Hello. 0554931931. 0548931931. Hello. Panipa udin baby a wo frefre. Mpecho midindi Mohammed mekase free.
konomo okay ahwiri aha ena yade ofra no nyina ebesie ebre ya so se yekọ Sompa TV na yahwefo enso abeka ye ho na ye nyina ya som Ghana man ni asoma santeman kama Asem Mpe Nipa ena yegusu a yade omanfo eho ensem ebedan omanfo ni apensem o mode bedan ye no pomasi bre a enye asem keto akura ye buta ye kase pa eno no na ye nyina ye benom asundua bua no enunti ena ye ba adwuma na ye betie omanfo ensem na ye pen pomasi bre ye buta ye titia eno no Asem Mpe Nipa adwumadie ena waso egusu awutie no Asem Mpe Nipa nipa ene pen ho asem wobofo wankwa nkofa ntichidie a mafia amede wobofo ntichidie gomadi krom womo dwen womo ho na so womo agro eye ode womo agro eye ofa gina ho hwebi gina ho ehwebi eno ti na meka se duru ba bi na so obi ka asem kire wo a na wo ka kire waso na mmom on kan kire wa no otima se obi ka asem kire wo a Sabre dia na yama yahwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre ugusu a wohwa yen ewo Sompa TV Sompa 93.1 FM no so amanfo etie yen den kachire obi na obi so enka chire obi se Asem Mpe Nipa Sompa TV no so omaba so a ene asem wegu ya pro so enya asem keto akura wo muna samu atrase sa ena odifo pokwabna ono so age na adwa ohene yire mame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia ono so age na konwa ene ensemu a egu apro so yabedane ani na yede ama omanfo chief executive producer madwumadie bema usu kantan krankan kumawuni de sheba wode nsa nifadi abekọ aprekese demu wono ena ahihye dwumadie kama na boafo na ekoba jesi simprimu eduana ba nana ya mensa brampa ono ena sa dani bonkumene echichim fidie mfruma esan edemame oyukoba kwaku yeboa eka producers ho a ena omo pachuma ye papa na free enso eka producers ho a enya asem keto akra na uko MC a ho a omanfo a wo moda roma ubehu yan ewo social media handles ahodo no so Facebook and YouTube no school fees ima ena Christian na obrekro no a wo mo ena eboa ema uhu yan ewo Sompa TV no eso kofro bofo mpa bema esuketo ameyipa bre na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo me ena meti adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so no sodro driver ena touchline ko a ena yenamo a na duma kuma asem ni atetesem kire se yawu obi a yatu ne din se yawu obi a yatu ne din na akamfo kire se edin eye gina hyede a yede to adibo bia edin eye gina hyede a yede emma adibo bia krupo twedi ampo basayi drop abo eno ti no edin na duru ba bia ya na enankasa no a wo emnanimu no ena edin no yede won eto kradin ana se awoda no ena yede obi eto ana yefiri kwasiada ekosi memneda saa na no ena de bawunu bia no akamfo ekire se yede saa niba no eto na nipa wotu din eye papa no ankasa wawo akoda no na ye wa mamra ni amane bia akamfo ye ansana akodai yatumi atu ni din a enye asem keto akra na kradin anase awoda din no yewo oba ena yewo bema eno ene edin a yede etumi eto adibo biada krupo twedi apon abo a oje enipa dasani na sede midi kama munya nte no kwasiada ekosi memreda no edin a ewo mu no se yewo bi dwada obema no ede kwadwo saa ena yewo obi ebrada bema no ede kwabena na edwada oba no de adwoa na ebrada so oba no ede abena saa ena edidi so a ekosi ne memreda so
eno ena akamfo gidie a ode etu din no ena ana krada no ena se obi biada ye bewo no otumi ede ne batoɔ na yɛnhyɛ ne so sɛ na wɔtwe so ena akamfo gidi sɛ yewu onipa dasani bi a yɛtu no edin efiri na ekoya bie edin abadin tuo no ebetotoa so akwakosi amamra ne amane ayeye ansa na yatu din no yɛde no nyina ebeba bedown ewo Sompa TV ne so de woba no anya trase antino yɛbetoa eso amanyoma konkan ye papa na yafutu sam so a yɛde ebre wo manfo ewo FM no so no na yɛbɔ no tofa amamu a yɛse anwoma numu a eni kwan sɛ ɔwarefo ana wɔware ni opa ho akyɛw ansa na wodɔfo atumi aya amawo sɛ mubedi enkomo de di kan no eno ne brofo kasa no ana poto kasa na ye communication eno mubedi nkomo sɛ enkomo twetwe efira wade mu a eduru ba bia na ama wade no agigu ana de toso emienu nso ye attention ɛwɔ sɛ wo ma wani ekunkunu ho ana sɛ wo ma wani ekum wo yere ho eno so eboa ema wade konkan ye pa ɛwɔ sɛ wodɔfo wo ye caring ofa oyere ho ana ofa wukunu ho na ne tomato ene ni bibia no eno so akonkan eno ti awarefo ense saade ne nso ana se obi biada wofiti ase peso okwa awade akontro no obehye eho no so enso obuo so ya ade a ehu hia ewa awadiem ana se yemprantwe mu ye papa sa ena entiase dwei no efiri nkomodiem ebesi obuo no se entiase ennimu dia odono entumi enkoso emma awade no enye kama enuti fabibo kotodwem se wo kwa awade ana wo awade ase a saa nyoma num ya bobo suoi obema emu miensa atumi aka okatrema so ana aye osuban sade beya awade betumi akoso toten edi ama Sompa 93.1 Sompa TV ena wani egusu awohwe no odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center. Ewiye bremodifo ba kope na mekanfo no ama wasante memba. Odifo ba kope na mekanfo no namde ama Ghana memba. Akwankyere jano no, akwankyere papa no na meka kyerɛ sɛ manhia heboboa no. Ɛhɔ na jakokɔ na so. Na jakokɔ no de so de a, wɔno kuto na Nyankopɔn ama naniwa. Wɔno na Nyankopɔn ama ne tumi sɛ ɔmanfo mpunkyere ne yade ahodoɔ adane nkonnua da wo so no eyodifo Samuel Kuto ena ebetumi agye ɔmanfo afiri wo mpunkyerem eyeka promise mfe ya na enugwase na obi atamade soro wo yenko difo Samuel ho bibia bekoso toten ede ama eye yade koankro na abeto so wo kokonfo no chi Dr. Panis wotimi hwawo ye wo honto kwalebu so saa na de adroni ase eye hunhum mu yade de a hunhum wani wakase pa ene Odifo Samuel Prayer Counseling Center eye koto asem di bem ye yabu agu so Odifo Samuel sisa de wonte ase spiritual marriage wo dana sunsun bi no aba beda ya kwantusam ya wadesam ya adwuma sam pa dia ye wo ba wo kwa awade achewu untumi enwo yankofa kwankyere mu omre nwu fom wo Odifo Samuel Prayer Counseling Center wo Jaba Family House na Jaba Family House no menhia hembobo an ho na obehu Jaba Family House ho na jakokɔ na so Odifo Samuel wo gye amanfo afiri wo mpunkyerem yɛfro Odifo Samuel ewa homa yi so 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 ana 0265 441995 Mesha hebobo ano na jakokɔ na so yenko na yenko to Odifo Samuel na wose meka to se wonte asode na mom krupo twediapo na ama naniwa se wonfo sunsum we emedom adasama na ompunkyire bia wonyi won emfamfirim Mesha hebobo ano kyena yenkan ho na yenko Odifo Samuel ho na nwoma enkonkan Dimpa Natural Health Clinic na Dimpa wabaye wonche you enso po wa mantam so sandi kamfo na Dimpa Natural Health Clinic no yade a wotano ankasa yade a Ghana fo nyina de ahye ne sase
baabi a wokɔ a wɔsɛ yɛbɛtumi atu ase de ama wo ɛyɛ Dimpa Natural Health Clinic na ɔsa hudro bia ɔsa ne nkurabata bia types bia no sɛ bi te sɛ peptic ulcer gastric ulcer ne de keka ho no nyina da sɛ wokɔ baabi ne nya ka wɔ sa asɛm de a hey anwumere baabi ba akɔpɛ na meka fo de ama wo Dimpa Natural Health Clinic na saa yadeɛ ulcer no obi bɛka sɛ yɛ yamkuro na yamkuro deɛ uti kodwa wa yɛ dɛn wakyiri brɛmo wakyiri kasa wu kotodwe kɔyɛ wo yɛ dɛn na sɛ okoko so ɛyɛ wo yaso so a ɛno so kɛfa ho bɛn na wafuru mu ankasa na duru baabi otu sɛ hodwa ɛho tutu papa we nyina ɛyɛ science a anaasɛ ohu sa mpopoe we ya na kyerɛ sɛ osa na kasa no bi baba bɛyam yankɔ Dimpa Natural Health Clinic na yankɔ ne yakɔgye ayaresa na uduru Dimpa ho a detox machine no hey udo na sisim ne ade afidie ɛhyɛ onantamu a ye efi ɛbɛtwe afiri ho no ɛnya asam ketewa krakrakra blood circulation machine no esu edi ahim papa sɛ de bɛya mogya ibetumi adi afurusane ɛno na ɛfa no blood circulation machine bibia bɛkɔnkai ade amaw wapom din bɛgyinagyina so sɛ mogya no tumi ne afurusane wɔdɔfoɔ wanhwɛ yɛ no ne pressure no ɛtena team yɛ slow pressure wona wokɔ no de wawo so no yɛtumi nyane ma ne mankwam yankɔ blood circulation machine no ne yɛkɔ gyina so na me mogya eni afurusane masache no wachi bremo wachi kase no obete giga na emiemian Dimpa Natural Health Clinic nko ene benya adaje ayasa nyoma we nyina amount wa second floor we last hours dichem so hono na ye kyerɛ so de enkane mansia health insurance office no ho na we last hours second floor ho and a Dimpa Natural Health Clinic yɛkɔ na yɛkɔgya ayaresa emu ohwampa na yɛnko emfa enko yanim Ghana fapem ye eduru baabi ama Ghana ya na awreho semasi ha o ama Ghana ya na awreho na wonsom so ani nipa o eno ti ena kwafar bai Sompa 93.2 akwafa dwumadie biaba nana ya Yaw Osei Aboagye every memene da no pan abnosi abapam ekosi nonkron ena Yaw Osei Aboagye de Ghana fapem ede aba na bakofo aduregu bakofo ensanso nyankopon nikata enu nti wonsom ni nipa de a yemwa na makana mfa ne tampamfra se de bema nyoma akonkai ede amawo enu nti memene da wei ene memene da bia no no si abapamu memene da nopa no ekosi ne nonkron so yenkɔ ne ekɔ Ghana fapem ne ekɔ dwene Ghana ho na nyoma konkan Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko na Dr. Professor Abe se men kan kyerɛw se eye sickle cells dia tumda se sickle cells ya tumda kra efri se what the sickle cells in raba wakokwa ye bretuom akotwetwa ndo na ba 2023 kra de wo se obi anto na adwim se ye kan nuro ye kan habanuro ye kan nubna nutan nuro dia ye mfo wani nkyerem wa Abe Herbal Clinic mami wei haban nim no so nim haban ye papa eno ti na waka kire na anwumre se yade bibre bia da firi uti su kosu nase yemfo ye ni kyerem tano so apatraba Abe Herbal Clinic na ukoduru ade ye mefa ne se mami wono bebɔ mpaye wono bebɔ mpaye ama krupo twadi ampona ni monyam adadi wo so na ni monyam ne dadi wo so a wo twonjo so na wo mogya ni nyinada wo de famfidiem ansa na wo de nura kan mami wei amanfo di adanse papa hepatitis na diabetes na ntri di madedi akra de wotenete na mamia besime kan che say fibroid na da woyam enkom ye mfase kan kwankotwa oba emye mfase kan woma waduro nane woma waduro fibroid ni yi enu ti na bantimi nto oyem no se fibroid ni nya free wa wo se batom so oto ma me badin oto papa badin wadanfo bi opewa asem no wo se oto ne badin na ade aseda akoba ma me Abe wo Abe Herbal Clinic tano so apatrapa na odi ne dwuma chanopa yenware nto ho se de be ya fire ntoma fire shetia ye de ani kyerem wo ho wo se ye ni aduaba no na yemfo haban no ensa yade de a aye Dr. Professor Abe ono kwa ene betimi aboa yen wo saa kwa ne so 0243 3453
0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 Tana so apatrapa yekwa Dr. Professor Beho na yekwa ne titim ya pomden eho kama pa de wo ba na nya trase de wo ba no anya atrase enne kokote di baby be pam cheche ne ensemo ya tabiri di agu ya proso ya ko Facebook wo ne ko YouTube wo ne nsemo e de brown fra wobi no obi so fra wobi say Asem Mpe Nipa for no maka mo enya asam keto akra yen twan yen na ye ko computer so adwadie ne de dia ka browsisi ya mafuya meya yese hepatitis meto ase mesremu asa waya bi na ekikimi emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru power specialist herbal hospital Dr. Osei Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare power specialist herbal hospital ebe hweme wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina power specialist herbal hospital koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wade mu nduro na nanam no account Accra o kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a kumase o feyase wone Josbro filling station de hwe no mum ena takra de so Anaji Estates customs road Ghana ha ba bi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 power specialist herbal hospital hepatitis B ayaresa fi ankasa ame mo wenum nyam enum nyam chede metachrema ote de ansa no rusia kasa te ha wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedu burukutu jinjab wasante enso zikan since 87 oye burukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one the senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America NGC broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites kakra mon to sabio man pachao oja ofribobam nsapa ofri obibine Black Man Company Limited kukwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a zed mineral water Numwanese wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato afei na mati asie dientia wodi di natural health clinic ho dan sia sa no oyiwa wuso akwahu bi wo ho emi rejai eneme Osei be baye pa ena me kai di natural health clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no eno ane no menti hwi bio medanyame ase sa afa die wagimadi pa se obi so oye funu yare a waya enkwa me ka ne pen no onko di natural health clinic also bia ni ho a wontu minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux ana H pylori hwehwe dimpa natural health clinic say sia wo mo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say e ho ye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam tutu say obo iretan ne wakoma eji hwimhwim say uti ya oya na so ntumi na ana wachi so na ya oya eye wo mo a wo the both local and international helps and sayare Dimpa Natural Health Clinic ewo Kumasi Dichemso our old health insurance building name ewo Willas Towers Ufrimanshia na uko airport no telephone 0246 744 744 and 0245 118434 Dimpa Natural Health Clinic Dimpa yesna hunya Dimpa Natural Health Clinic stomach ulcer last stop 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi di baby a this 21st clinic in kwa. Womu di bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatorofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel arwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Sompa mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bita and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bita ebi ni otom se what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bita Trimenum. Na many be at supermarkets. Ana drinking bars. Dodua FA Masters Company Limited. Basanjo Road. Yeah, a Ben Accra Gas SHS. No. For 050 553 6302. And 0245 734 952. Kumasi Shua 0553 947 447. And 0543 385 271. Aperitivo Bita. FDIJ Jodin Krato Yatum. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena waso eguso awutie no yema etiefo ni ahwefo nyina akwa babiem eba Asem Mpe Nipa dwumadie no so de wo ba no anya atenase de wo ba no wanya atenase maame memo akwa ba yeja nempom te sei ehu adom Linda ufre na baye me pa so mi fra Soroma so nkwanta me pa cho ukurom ni wa me pa cho da bi me kunu ni free ho no me mu de me free nyina hini na o de Linda de yi me pa cho blefo na idin adodo didi me aye akos e wa Soroma so nkwanta me pa cho ni Linda ye de egu ani wo nanam me pa cho enwumre de enye bokosa mene ablantie bi etman brantie friend say me pa cho friend no Isaac Frempon edin adodo dinim na ye America okay wakwa America pe me pa cho da bi aju me pa cho me wie JHS ewo nkawe na me ko Pristia na me fada ewo honom enti me ko Pristia no na me ko hia ablantia no ho no nso ne maame ewo Pristia ho na ne papa efrim
enti ode ope asem to menim e maame nso mepene satam no na misha but enklabo nesem no ono nso no age nkwa animu sa enti na mebekọ SS mekọji admission but mekọ 1 mekọ 2 ena ni chaye SS no ma nkwa enwie enti me ne ablante ne start ise betu anamo na o maame mpene me nso menkrofo mpene nso aso den ye de tenan na chese mo pem ho enti me ne ablante ne tete hwa na adwuma semonye satam no ne China fo bi na ye adwuma wo asem American omo priestia ensuta kutu kromba na ho omunyina ni asem American no ne China fo na ye adwuma no na osemant ne 1.5 enti na pay ne nye enti oye se na ne ade enti na ho no galamse adwuma na wo ho no na o maame no wokuku but na hwesofo na ete enti oye se ne galamse no mene no yen start galamse no enti na me papa wo priestia bonnai enti mene no ba priestia bonnai honom ebetena me papa ne me maame nchen ne start galamse no na me machiri ba ye bi enti no ono nanim na ni so enti ye kwa adwuma satam ne efre bibi dig and wash enti ye load na ne yasoa ne de akonsuo ho ne de akogu ho na wono horo na me ete na tie ne guso nkakra sa echire ene ebenye sika ne to hwibalo enti hwibalo no wono sole ahomache beye fo no adi kan wo site ho na me nso 4 o'clock no kwa na me nso me ye aduane enti emo 5:30 to 6 na me nso medru site ho because to mine me ne me no nko an na eye enti me de aduane ne kodru ho a anopa no be 6 o'clock ne a start me ete na tie ne guso no ono nso horo sa ebo be 12 ne yedidi ne asa start nkakra sa satam no ye be priest aba wa ho a ye beton a yenya 5 million kra ne ani age because eska na ne ehun bi da ye den kakra sa ene no ono nso enya kakra ne etimi eto land ne bi ne enso ya fa workers na ye kwa ye nimu ano no enti ye kwa ne enya 10 million na yetimi fa boys too ene breaking day ne ama wo mo kakra ne enso ye de kakra choko ne ye de kakra nso akopɛ mole ne mo ne ye de kobush ye kobush a yetimi kodi 3 weeks ne ye mafie yabo rubber dan ewo honom yetimi da ho anadwoa se America tiemi na so beka nokora ye bo rubber dan ene yedem menko ana me ye oba emema be ye 8 a menko ana me ye oba yetimi da ho kora anadwo no wonu anya ne me se akohwe bogya bi menye dede se wo ye dede na se boys ne tia adechi omedwane agyaye ene menini timi tena se hwe bogya ne saa ne ne namunua so sam na agyaye na adwuma ne ye bogya usu se eye bayi ana bogya eye bayi pa na ekura bi ben ho priestia fo omutie mi omunyina anim ye frɛ ho anwona ekura se ehonom na ne yeda ya bo rubber dan a yedam enti edi 3 weeks a ne ya bafie satam no na mawo meba panyini no enti maame te akora no enti efiri bush bakora akora no onim ye opapa frɛ na no odwane menso me frɛ na no odwane wo se ne maame ne me maame enti nkakra sam ene enso etimi Toland na afide ye to pumping machine ne ye kwa ye nimu ano no ene ye kwa ene godu no mu yedu ye nya kakra ne de bia to baabi saa enti ye be free me maame mo honom ekọ mu village honom ye frɛ ho banaho enti ye kọ village honom ena ne bla ba akuma se ha so maso nkwanta ena obaaye enti oba odi be 2 weeks na osaba village ho na obeka kire se wanya efie bi batie enwie eye uncompleted enti se ye wakakra ye mehwe ne engineer ena satam na na onim se eja me ye hard enti satam na odi me peska ena oye se akosua ena ye nko se opedia na yaje ena mesi yo ne fro ka free paste asada na bedru asoromaso nkwanta ene ebehwe satam na ewa akire kakra new site ena mesi ye ene eji dan na 5 bedrooms ene eji enti ekoye adwuma kakra na mo je ne say motoye me pacho ye toy okay me pacho ye toy enti ye towie ye no na ye hu sika san na me ni nyina sa afro ka ko village wonom ena ye start galamse ne sam enti enya kakra ne nyina ya froka aba ne yakọ ho ne yakọ ne yabasa ene ne edi wie ye 5 bedrooms no ene ye to aso se 3 bedrooms enti galamse no mwa ne ye me minim se ja mikunu a
waya me ho ade me wo me ba panyini no o beto akrandi no fa so ye me ho ade nti agya menim se menim kunu na ebo bra na menim se enne bibi se ebetimi asi enne ne agya ye ba ye bewie dan no enne sa akọ ye nti ye ba ne ye nso ye nya ba bia ye behwe ye kọ ne aba ye kọ ne aba nti eduru ba bi na o maame e wa soroma so nkwanta maame ne metene so anu masole enti maame ne yeso obefiri ho mo yese maame ne mfiri ho na maame ne nyini eno maame ne so musi maame ne fie e ma no enti maame ne free village o maame ne ba na ose akos me de machija one kwa me mo hwe machi e maame na se ne usiti ande menim se mo betimi ahwe machi ene ndi eja maame ne kwan na obaaye ene ka me ne be ma no wo honom enam galensa ne ye nti yen ne enko obi kokobo because ye need time enti maame na fuo na wode hye yensa na ye futam yensa ena de aka nso wanhwesofo nsam enti yen ye tikoko na Thursday na ye breaking day Thursday no yen ye be sole ahomache atikoko na enti ye nwia agese ni following Thursday ene ye be sa atoa so enti ye boa koko na no wia yen ko obi koko bo nti obi nso maye de se ye galam se ne ye enti ye sole 12 o'clock ne ye the torch abobo ye moma so ne yakotana ho ne ekura se kan me ne ni mienu ne ye bokoko ne sai muntontom wo wan kauda me pa cho da bi na hu wo kese wo ho bebre kwa me ne no kura se kan do e ma me kopie nanka so e ma me die milika mitente mo se adan me se bla be hwe oba ya wo se ye nanka me tra miti aboa ne so try na me hwe Wellington boot e no beku wo no o tie mi a oni masam a me kan o kasa won ka no ko enti ya sole 12 o'clock wo sole ya no wabobo me sei na me nso ma sole ne ya de torch akotana koko ne ho ye bebwa enti ebo 4 o'clock na ma beka banku na ma ye nkwan enti emo sesene wo se ye ko site na ye sa akoye adwuma wo honom ne agya koko no ne ye ko enti yenye ba be sesa ne asa akobọ kakra ebo 12 ne asa akotoa so ne ya bo anti de 3 days a ye bebo awie na koko na ekwa apaso nya de ebetimi aburu biem enti se koko ni gu apaso ya asre ne 5 or 6 kra na eye me madwuma onu timi sole 12 o'clock koko ni etia ne woda asem sibe ye ebenya wait ye enti anso a ye betwi me ni mienu ye begina asre ne ni nyina twi emofo no wo ko site na me be ye aduane timi de aduane ko mo a na maba behwe koko ne sa akopem se ebesesa yesesa wia eni oba akosu wa ya adio akoko ide wa ye ne kama sa tam no de fe me na me nso mani age se minim se agya ye nyina ye ebobra enti ye sa no koko no adwuma na afede ye ka galamse no honti mesesa koko no ya ne start galamse no sa nkakra eni etimi ye enti 8 bedrooms ne de 5 ne de menini nyina na ye wie ne to atre ne so enti eduru mo so no na menyam me baketo ya woda he enti me ye se enti maame ye hwe maame na chi sa 3 years maame na fu bia nka nwulam afu no nso nya se ye hwe no ne ye hwe ne kwa ne ye tene hweso ye chemu 3 me ni me kunu de 1 maame no nso e de 2 enhweso no sa na ye no na maame ne koko ba ko wo priest obi ani mu honom pepo no se ye ka se fro a wonye obi a ho e din a wani bere abrabo mu a wuntume mfro me se ho omoto me ne ne din ne ye frɛ wo no na akufu ado ne ya frɛ me baomia edin a no omo de frɛ yo na omo fro kunu sei omo frɛ ne na akufu ado na omo frɛ me vice president baomia enti sabre akufu ado ne baomia ye pensuo bi nom na ye komra na ye metoa edwumadie ni so 21st clinic the sciatica expert and 21st clinic na 21st clinic no obaye no wababebo amamfo eho atowo mo yade no ye frɛ no sciatica no abekum Ghana de hye papa na yade eso sisi fa usire mu na kokom kosi unase wanhwe ye obeka so obi atuwadu ati aduru so nanso na ye sciatica eno no na sabra Dr. Blessed Foster wone 21st clinic ba Ghana ha no hey waji amanfo nkwa papa na 21st clinic se anwumere men kan tro se ya de bibre bia da firi utrisu kosi unase
yare bibre biada efiri utiri su kosi unase eye 21st clinic nkuto ena obetumi asaw yade wode wo for laboratory scan ni efidie nim saa ne massage machine enya asam ketwa kra na enwoma ekonkai edema ho ene na sciatica na wotu ase a na wo ba wo man Ghana ha wo 15 branches wo man Ghana at 21st clinic wobua na watu omanfo eyade ase Kumasi ehwan overseas ena wo woni Alpha Radio no ena benpe wobua se Accra dometema wo kaso atakwa de kovodua eno so odi dwuma wo pa enkokọ sunwani brekum wanti odi dwuma wo at 21st clinic wo bon ho modern papa wo tu Ghana for sciatica ase tachiman kranza go so debi so dwabo so 21st clinic ubehunu ho yafra 21st clinic for ewa homatofo nso na yekọja yahwe ewo ho na nyoma nkonkai efamayen 0540 311 0540 311 ni eka mo se yenko Facebook wo Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ewo Facebook wo na yeko YouTube abogafo ade nso a Sompa TV asem chechencha ya proja ade ato ya pronso ababa walenda ni kunu wane no abobra no mu bokoko no mu tu galamse ekosi sei Linda wa ha oto aso amaye ekufo ado ne ba orumia yento aso mepacho na maame ne koko no digya ye no na afuo baako emutwe enti mene ne ye adwense ebekwa akobo akura wo honom sibe ya ye ho be hale enti ye wie hade no na galamse ne breki be wika ne yakọ ehọ nso eno ye decide se ye besi dan mene ne mienu ekotu netie AC dan one room ekoto nchensen ba ye carpenter ni wono wo soro na me gina fam na me yi nchensen ne ma no enti edan no ye kotwa enua mene ne wura kwaye wo twa na metwe ye bae ne betu netie saada na ye gina so si dan enchensen bono na ade chen ye ne sori ahomache wono fro ye wo ye carpenter na me nso me gina fam enti wono wo soro okase yibira na me de ko fada do ama me na me de abasa ne saada na ye dan ne wie ye ene ye dam ye sa boy ya pata kama ewom ye no te se koku apani o si da no dako ade chen ye ade chen ye ne ebe na chese mo da ne ko fa no chi mudua be twanda na wabre tuaso ensu kafra wate kafra nyame ne di oni biasem why kafra asem na no den asem na no den papa ababa wadi emia yantu aso maame periwutiri mu ate periwutiri ye wie ye no ehonom no ba bia koko krache ne wo no emutwe no wahye koko no yesesa wahye koko no bag ma na me se black obi mintimi wose yere wo ho ne mafo so saa na me di koko na soa no na me nso ma fa me de na me di ato koko pa no so na me makoto no no de ne nan ba ko apia ne nkotodwese no de asimiti enti afro pepo na koduru mfimfin a wontimi no wagya hwe ho no wose akosa kwa ase ho na chese wo ho odin che be manana ono ne de ne ekoko bottom ma na mso de ne fetreza bottom enti ono ne de ne so me de ne times 2 ne so no enti ono duru pepo ne mfimfin a wontumi no wagya hwe ho wose sa akọfa bottom bra na mensa so na masa akọfa bottom aba ne yasa so ne edekọ eda ne ebesesa koko ne wose yesa ne ko village honom ekọhwe ho nso de ne yasa aba nkakra san ene jamaame no ede ne chija ye 3 years ene ehwe ho kama maame no se maame ne be kasa pa nkeye maame no metene so anu masole kafra ene eja menye mebe ya meba ye se meba bewo enti manko village obiem menim se eja mikuna mene ne bobra yetime be ska be 200 million na ewo me hoti akoso ye ntowe yenye sei ebi wo 100 million ne de ye dan ne ho adwuma saa ne yekọ entime mante wansi di ankoto baabi entime be wo ye no eno ye so ono nkwa na so wo village honom enti wokọ no waba saa ena eja mede yankopon de hye me asomdwe mu a wo bai na me ye se ne saa de a
he say maame na fuo nti me wo ya me di ha be 6 months no na maame na fuo ni nyina ka wura maame na fuo ni nyina me na me ye ponko e na me pia be ma na agya ye nti me free ho no maame ni fuo ni nyina ka wura me kasa sesi me kunu ne bla panyini na akọ village ono mo de ko manhwe so ko ye kura wo mai maame na fuo ni nyina ka wura e na agya maame ne kura timi so akos enye so ba ha no betena ase anka mafu anka nwulam na me se so wanya bi ka eye ti na utimi so se ka mu do ana se de usika sa ka wura mu yi mene no ye koto a ofra wonka no de ewo mu no wonka asama meka so de enye no kore no wonka because emfifrete a wunya so mfaso ne nne adane misu no wonka mu no kore ye wo hon so ye sole ahomachi 12 o'clock amanfo ada no kroketo ane so ne enye wo village so omunya tenante o mo se President Akufo-Addo ne vice na etwa mu no ampa wo mo be sole na koku asre nde miensa me ne be me ya twini nyina ba kuro ketuwa num o mo sole o mo ye da ye yanka se nante ye koi ne ye akosu ne niku no vice president ne na yi na na ekọ ampa so me sole ne ye nya na eja me ne no eso se kan mu a agye se wo no akopagya niti na me so ma pagya miti ye 6 ahomache ne ye be kọ 5:30 a ebo 12 na enyina ebe didi na maka koko mo donkwa adonkwa na utimi ne bema esia ganza edo mene no adonkwa wono pagya niti na me so ma pagya miti ene so wono do no wo kokora na wo delay time na ka cho se na wonya ne ntam mu se me kwa agya ne na wo se me so mimia me ho na mene no se ho nyina mene na ye koko ama koko na ba mene o ma me na dia asase ne ma ye ya ye koko na ama koko no aba ene ni agya ma sese ma me na fu na ka nwulam ena me de mete me baby enti me wo me bai akra nya be 5 months eko ena be me start yi ne no ma fi dem kakra na ma bisa no ene ewo asoroma so anase koko mo kwanta na sese de me be wo akra die ko 2 years ne me nko village okay enti se me free priest a ho 2 years nie aka 3 months na 2 years me nko ho biem ena maame na fo nso aka nwuram na sese galam se adwuma no nso kofem ena sese wono nso aba enti be me ya na oyi ne nema enkakra mene ne kora akoto ka kasa ne nye mene ne koto ka no okwa akra ene koto eme na nesika no wo me ho no wo ko na damfo baako o wotafo sese ono nso atu afri priest a ho be frɛ ne bra noa se bra noa be ka no kora bra noa ne koto ka no omukoduru ye kora omukoto ka no wo frɛ me sata mun de se no nim se jodi akosu pace ka odi ne ye adwuma o frem na o se akosu ye nyaka ni bio ye 18 ope na me se an mepe o se awe de o wie ya na ma kire o ka ampa o mo de ka na bai enso ka na waton oton ye 1 year ni waton ka na won kwanta se ehun ska wei me pa chu ska na wone ho waton ka na eno start ya wo yi ne nema efri edem ho no ene otumi ba na obeyi no ma ne me ma ne kwan me ne be struggle wo dem sa be ma ho den oyi nyoma no sa wo de kofa he oyi no ma wa be haidan wo aboa so enti sese ya aboa so ho ene wote sese a enti odi yi ne ne ma nyina efri wo drop esi ho yi ne ma nyina efri m na eja wo de aba ba bia wo haidan no enti medwene ho ana mente ase ena me de koto wo ma me anim na me se ante sei ni ena me ne me kunoti a sese watu eja me maame ne frɛ ne ba no kan amaka ɛna ne wo fa panyini owo text a e frɛ no fa ya yeboa ono nso kan amaka ne sister mu nyina kan amaka oso wondie watu efi ho no wakɔ ha ne dan na eja me ne memma we ka ho a miensa ɛna me ne na wo ɛna eja yete ho no enti wo ya akora ne kɔ no wakɔ giska no wako ene week so anam se ko bi ko papa ho na kwaji musika na akora na ko no wako akwaje me tena ase dwene ho amante ase se o maame aka anye yie me nso me maame ne me papa mo aka still anye yie e maame papa achiriba oye sojani e wo sofulai wo tuka efri sofulai by asromaso nkwanta wo se wontie ne ba asem emfa nya asem enti me maka wo no atutu ne nan aba be ma ne nan so no wa bebisan se ushia ne fefefe na afede ye den no nkyirem ne papa ne bai eme ye ko ne maame ho o maame fun ene ye de frɛ no o maame ne se akosu papa sojani no abo wo se akosu di asemi atonanim ɛhɔ a na ogefo no wo se meyale mintimi emma nkwanta ho no meyale me ne ntimi nhye ni nkomo enti wonko na me ho tome a meba na me papa ne kan se
wo melam so obi yale kora wo court na de ni kogina adaka mu no yale a yemfa ni nyina adaka mu ye ma ne mmere se wonko na ne ho to na no waba enti me papa mo ye se wo mo de wo mo be ko se ne ho to ne de anye problem e na me papa mo ekoye enti se ne e na ne ho beto na mintime nkyere enne e no be ka se ne ho ato na mintime nkyere enti papa mo so wo mo ma ne na so biem se wono na aba be fa minti bibi kwaso na se ne ni nje ho a onimba bia me fire wo so oba na obeba o mama ne se sei na mo ba no eyo anase sei no enti me meka hwede na kyese hwe ni ho o mo ma ne na so biem enti beye eda de enti kura me de asam ne ba ye ne se me de oponi nyina echi na meteme baabi de enti am de asam ne ba ye se beye 2 to 3 weeks ni mete hwa na me se asam we papa ne nkrofo nyina aka wantie ama me so papa mo aba wantie omo hu na omo ani kura saa de abaabi o haidan no me mekọ ho nam de akoto efero na nim se be ma na me ne wo ma wotu afirifie a wontumi nkyere the main reason why nti a wotu afirifie nti me de beto maame nanim maame ne se oh wone ne mani waka mate me ne bekasa ade kyenye maame na amfrɛ me ana me sa akọ maame ne ho na maame ne se oh enka me be frɛ wo na kyerɛ se okọ kan ye ne muaye na anya papa nti na maame ne nti me mfrɛ me no maame ne se meba makọ kan bia wa nti me de obe haidan mayi me nsa afrim ena me se mate ena me sa akọ back enti me sa akọ back enti maame na di 1 week ena maame ne se wone na eguso kasa enti na mente maame ne nka biem na me ye se me sa akọ maame ne na so because me pema asem yie na me sa akọ enti me kọ na maame ne ni ho ena o mo kire se wo hene baako ewo aboa so honom nana ne di na me refi kakra ena o mo ye se nana no so ni sister ne saa efiewura no enti me mfa nkoto o hene nanim ena me kọ nana nanim na me kire me nsem nyina te se de me ka ena nana ne se enne oya obehwe TV obehwe ball ewa hanom sei ne namfofo ye me wo fa ase ntia ne me ne bekasa na kọ mefrew ena me si yo me kọ ye koduru nkwanta na me kunu Afrika afiri aboa so me ne nyina kohia afie ho obeduru ya kwase asamba na oba aboa so be ye no wo begu me manimu ase ese me ntimi nhwe me ma me nhwe de nkwase asam no ene se mebie ma no se mimie ma no oh no watene ne nsa masum wa hwemasum when you second wine no wasafa aboba ho beto gas bi haidan wo ho media America ko wura ho na ndie mehwe ho na mensa ekọ fem ofa da asane wakọ ane menchensen na fede one nchensen na ebeko menchensen wotam we no wato watwene no watam we plastic chese wo fie oni nyina abubu wotam we no wato watwene wotam we no wato watwene me plate no otutugu ana me se enti aboa so ho ameba ye enti ho na me frɛ nana nam se nana edi asam na aka kyerɛ mi kunu wo so kunu kura me hu no na maame baako na me maame ne ka kyerɛ hia no ka kyɛn sɛ bra adan na wo ye obi basa asam ye se maame ne kan ye ni no de nana ne so kunu se wo no wa hu me kunu kura me ne nkasai nam se ne de wa ba be ye nie nana ne se wate eni otwe me nkyɛn se afa kura de asam obɛka ne se me mfiri fie ho se me mfiri fie ho no ma eni adi na be ye mi ofie ho me se me ne na akwa adwuma nam se me no akwa adwuma wo de wunim se me ne wa ye adwuma from day 1 ai me nchake emfie dodo no ontua meka na me mfiri fie ho nam se bla se meka se wutua meka wontimi ntua enti enkasa edi asam na eba ye nka ene ndie wo kan maka no wafa bo enchense Osei nyina me de evidence na baaye wo fa no wato wo fa no waye se ne opagya da asen wo beto atwena da asen ne pem mani achi sei ene ndie mani we ye di 3 days ne mani na hono etweme saa na me geme ho baabi na ena me ko treat mani na sese mani na aye okay ene ne agya wo sai me no mani wie ya ene wo foro ka apu a won na ekoro no enti me de case ne ba ha ena sister ye say mekwa opeso ne maame kasa ena mekoye ena mkyerem maame na maame ne se won de asam no wakan bia anye ye enti won de won kasa ena mesiyo mate ena ne jam kopemba bi tnae enti wo broko me lai na me frɛ ne bia minya no wo broko me lai be ye ekọ be 4 to 5 months na me frɛ na minya no enti to o maame ne so ofrɛ no ka kyɛn sɛ me se me de na baba bi no mo frɛ na wo mfa eno so wonde ohun mesko bia so o maame na nu masa so wonde ohun so bia afrɛ no enti ani be ye yi na sister me frɛ sister yes wo frɛ na
o peke ene ni 3 days ene o frɛ me obaako na ane nkora no mo ho te sɛ na me se ye ho ye kan akoma to yam why kan akoma to yam me send 1 million kan akoma to yam ena me de me sie enti o de 1 million no buy ene o send 1 million no enti o de buy no kan akoma to yam akoma de entoi kula me hwɛ bla ma bre na akoma ne de me kasa to pa na meboa akoma ne entoi sesi o pese ye de ne ma o enti sese no ni nyina ni tie mu ne tintin nyina ne se wo se wo no o mie na no enja me won kan so oja me ofre me cross team ka chem se me nhwe me ho so yie ma no ene since then no yi me free bro ne ofre me wo frɛ no wachia me ne adidi nkomo no wasresre sa hwe ho so yie ma me wai no makase yo mate no ba hade adwuma no ye me pa cho se ha na aboa so ho no otene de wonye adwuma bia bia o diska bre nkola me pa cho enkora ne de wo bre wo musika na wo so bre wo musika me de enkora ne sika no de ba me de omre miska omre bi kura mka chen so omre miska mitiri ho aye tan pa ensu aye tu ni fi hokora na ewo mu eboa men kakra me se bla o me miska onim se na menya adwuma bia o mo me dwetre wo se hwe ungo yi uti no what a hope is ka ko bodi udi ngo twasa kola bi na ndwene wo ho ana me se America enti me ngo twasa kola wo se koko twasa kola bi pe oba bi tena ana me se mate na eja me litin ba bi nti se no wo se wonja me last yi kro de ba fie ho a wo be bro me etoto abo se me nchensen no wo kan se wo nya kwan kro wura dem wo so ko yi TV na hwe ho ahyenkonwa no okay na hunu se yes wona na ntamte ye mfie be se ni me pa cho se o tu ho de ekọ mfie mienu nie wono so se wonja me awale se me mpe na me mfa ne nsamla me sum de minim se mete awale ase enti se so se me twen na metena se abo abrewa ofre me nso a se kan akoma to yem hwe ho nso yie wai enti se me hunu de opa akire enti me se me pese me tie free enti oba palende papa o kan akoma to yem nyina no efie mienu no onu nhia anada ho me pa cho fitisa me wo me bai de woni me ahia ba akope one na wo sei me ensa ni nyina ono ana to wo mu din me pa cho ane odi panyini no odi ne to du nkwa hene e na odi de otoso me no to o maame e na odi we to ni sister okay Abrantie Isaac Frimpong aba homa no so na yene no entwetwe enkomo abraba wone ne yire Linda Koboy ewo Pristia na esese no omojai ababa betra aboa so ene asoroma so nkwanta no yehwehwe abrabonum Isaac memwadwo Isaac Isaac no That's right. Empom te say Sompa 93.1. wada Roma ka be man so kakra ma yen ababa wa Linda Brefo onim sa ababa wa no I mean no. Odi e no No. jo wone na wo say Ya o miensa. enkoda miensa ne nyina ogitum se wo mane wo mo yo Isaac ye se yebu kompo kohwe ya kira Prisia brabo no Linda nsemo a wo ka no me yehwo se na wutie abrabo be na ne kobo Prisia nsemo a wo ka no se one no mo abreye papa galam se ene mu koko penten kwa amokote ye anadwo so de ne ade ekosi sai na akowie Open ka ze no wono de asam no ka no ze abrabo no de asam no wota ade na ope de ade na ope se wo ware no ana wo ngare no na se ana ye nte one ne tenete se wo te he na Linda so te he me de me ti abo aso wo de me ti abo aso one na te ho ana wo nko a me ko ana me to adentia ni na ne se okokofa ge bi maame okofa de yi okofa oba maame jo zamene ge na ntina zamene ge na so tena na Sompa 93.1. ni se ekoba mu wi ase no no a sori a no wa ko buru sem so
sege na aji nukunu ensembe bele na eni enyan first crowd ye nyina ye ne abayo nyina na etifi ho Isaac kunim bibi tobo ase Linda kofa baba wo bi ma se o mabua wadwumam anaso kofa oba na man se de ye ho no kiremu yemu na ho papa wase menene ntena kwan be so wase menene ntena tena no ene se na Linda no wei ene ntena no onsi unwoma na ware na ka ne ho anase sei sa na tie wase menware no okay ono ana ma me kwan ti ye nyina na ne yete enkwanta efi ho no mo ene wi ase no ono ase twa ne ho se abayo na ba beji nikunu ensem bebre mekasa meka ene ade beti ye phone no so aka bi entini e frɛ wo okay enti ana meka no ono ana again ono ana kofa ne ma me na me nya ma adwene ti start no again no kwa ka chen se ono onye sa ade na ebewi ase no the problem beba ana ono aka chen ne se obi ba ti ayo ono ana asem no ono de ono ana komem se ye ntena ewi ase no ono asa twa ne ho eton ensem na mamanfo ti me de me hwe de na ekọ no na da bia complain na eni enyan ana me de me pe dan ya me hae o aboaso ana me tewo eti wo me ba wo ho me ba na me no ba beda no wa frɛ madam fu bi ya frɛ ni Noah no wa ka kire ne se enam asama no ba beda nyina asama me sɔre ana me ba fi ho na me no ba beda awia na wo ba wo no kunu tie wutimi fa wo kunu ɛna asɛm ɛkokoton ma bontinsu a na wo ba kire sɛ ɛno ɛnso wa ewia se a wo sɔre a wutimi fa kosua ɛde ba aboa so ha ba bia tie ye fɛ wa nyina ɛya adansefo nyina wa ha wutimi fa kosua efiri nkwanta ma mefo a wunim wo mo emrewafo wunim wo mo so mo ye de wo sɔre a no abɛboro nsɛm so de wom ni de anim no wutimi de kosua nyina ba ha enya asɛm ketwa enti de ɔyɛ no me anu ti na ama me nso ma ye de mayi mani a me ma pɛ ba bia ha me dan sesi a woba no wo hen sesi ai woba be woba na Linda kofa na ma wo no wawo wone no ai na nya me no entie se wo wai wo wa bo aso Isaac ei Linda kofa oba na ma wo no na Linda se na hoɔden kɔfɔm se ontumi ne wo na ana se die nti na Linda kofa sa oba na ma ano de aji so busu ono a jina so Linda won sem mienu miensan bi busa obusa America yes yes wo say me na me kofa Lydia ne de ma e de asam na wo ka kire me e de asam na wo ka kire me wontumi nkan wo de won sa me kofa ne ma me kofa no hen fa ne ma na Lydia me kofa no hen fa na me kofa no hen fa na me de ne ma Lydia no fiti ya na me ne tra ni na ne yatifio edura nwumira na me da hene na wo ne nkora ne da hene wa sama wo de won wan me kofa no hen fa me de ne ma nka me te ha no mu sei e de benti no mo frɛ wa wo mpɛ sɛ wo bɛba e de benti no mo frɛ wa wo mpɛ sɛ wo bɛba busa Lende busa na sam na onyi ano ubusa na tobo ase ana me kire wo se saatam no Lydia nya ne na tinde ne tifio anado bra na wo ne nkura ne dada ba akum wo ma ne dada e de benti na me kofa oba ne de ne ma wo enye nyina na ne tifio wa na e bi se e de benti na me kofa ne de ne ma wo ti wo ye ni frani nti wo ti wei na me ma koso oba nsa se je no waje wo ye ni frani wo ye ni frani na minya no wo yan kwasa sam so abeka te me yan kwasa sam abeka te na san kwasa sam di udi ena mi yiwa no wo kwasa question e de ya me ne tena e wo na akwa na ma me ti Lydia nye ne nyina na netifie ne nyina na netifie e ma me ne da sore ena me se e de benti na me kofa ne de ne ma wo enya de foforo enya new topic wo mo ha na ye new topic ma wo mo nti kirem sa wo de da bia wo to masem wo to wasam wo be kwa kan wo de me se bebe ka me de no obi angi me de ntu wo enti no mo frɛ wo sɛ bra ha no de enti no wa ama
me na de madam me frɛ me na me nale wo frɛ me yale ebu na me dia mo mo ka me kwa me nkasa Isaac wo next question asa busa me say tama me busa asa tama ne ye nyina ye ne Lydia ne tifi wo no Isaac me ne ga me ne Lydia ne na da ba ku Isaac anya sama kwa tete ma anya sama Isaac ba no wo wati awunimu Isaac ba no makwa kwafo ba no wo wati awunimu Isaac na ne tifi wo Isaac eti opanyini wo be ma to bo ase ye busa no wayi ano se wa busa me na mayi ano na me utie me utie me opanyini mitio edie benti na oyire kofa oba no de ne ma wo ana me ka se busa wono na fa ne de ma me se me ne ntena eti busu wono a eti me busa wo se na me ka tro se woni sie nyina na ne atifi wo busa ne se me bo ana ya no kre enya no kre otie enya nyina na ne wo fa fo ma me ba be ma no won de sa wanyini sa me di ntura la me mpe ha asa me mi ntwa ntro fa nya hwe wo yen so me bo ni dua se woni mu bia wo ya me bo ni dua ai se wu Isaac opanyini mitie mesrew ye busa wasam na wayi ano na yatumi aprasa no pomasibre mayi no wa busa me na mayi ano menese ede benti na Linda kofa wo ba no de ne ma wo se na ho ode kofom ana ontumi ne wona ana otu kwan na onya adaage ma won tu kwan nyina ne se no wawo ade wase me ne ga ne ntena asem nyina no ada uyo bi asem mpradu asa wonko ontumi na ana wose me ade ya wo bema bi wo ho a ebi a ne yira wo ne ho nkyene ya ontumi ntwe no wo ya sa mema ni bia na ana me ka se masa asem na u bisa me no anya me na me kope nipa no tie de me ka tro no anya me na me kope no wone na kope ma me se wawo etimi ne abayo ane ntena na Isaac okope ma wo no se na wani nye ho a se so ka chen se we kura no ne wo mogya mfa eyemusuo entuanfo ba ne ko enso je pene ene wo ba no etran woni na wo na se nye musuo enye wonua ente nye musuo ni musuo ne se nye musuo ana ade ne kire se ye musuo nye ni nua anya ne maame ba ana che se na ne ho ye ofe wo pe ana me pese Sompa 3.1 na dia woni na wo no a wo yire kofa ma wo no wa ye ne ho ade me pa cho da bi na sesi no ababa wa Linda ese wo ye ne dai o pani ka se ni suban na oba me yira me no ba beda we fra madam fo ka enemu asem trense me ba beda wa wia na me ko to me na me no ba beda mu asem de me no ma me da ne dai se me bua wo modua wa fra me madam fo ye fra ni Noah your friend know what come and na some men ba beda fi wa opanyin ewiase no obi nya na ade ko ana wudi ka wa court wa na nkyerɛ sɛ wadi bem wa betra wa na no jajajaja no ne wo ya mesere mese me amada no wa opanyin na wo te wono mo na opanyin ka sɛ wo no yere sabe wo no yere da ana wo yere kokɔ fra wo wadamfo wo Isaac opanyin mo se me dia enti sesi no wo wari wo mumienu nyina na opanyini ni suba me de me ni problem menese sesi a wo wari wo mumienu nyina ayete na se motie wo se unhia no na wo a wo masika anya na me kire mu kire the reason why I me share ni pane na opanyini me ubusam question na me kire mu kire wa understand me timase ena na matire de ntina me nhia ne na e de na wo yire ntu ne na wo so wakwafa ba no ntesa wo no yire na obi a me ne na da mo de me na mu asem nyina akwa abonten wa fra madam fo akanyi na atere no na aya papa se oba wone be ma da wo kofra be ma na dampo edi ni na akoko ma na what ya say enti right way wo panyini aya sa Isaac enti dienti ama wo boafu yire pa ne se wonne enamu ensam nyina ehia abonten sisters amoye nyina no odi pia abonten ti na ama wo boafu nu ya na ai anuntia
ano panyin wo to wonom na no yira da na wade tena wadanfo afro say wo yiri ni say ya opanyin abaye ode enipa no wanya obusuani wanya wo hye even though kra say wo me no wanya asem kra wo ma abontensofo na wo de nsem ne toto wo manim no wo bia nya obusuani wo ma me no papa na masa ware wo mudi mu atintiman ada na wo hunya nsa na nkwankwa bo abusuafo amane na wa mo ne menkata na wo sori ya enne no akoka we ya kire we ehena no akoka we ya kire we enne no akoka we ya kire we ehena no akoka kire we opanyiga se me mete wo na wiase no me ka asem ba kwa kire wo ya ba no ya mfa hwe amu se edan ne na ni bra me ni dan ho problem se fie ne na ni bre no waye yini akwati koko ni akoye galamsa amanfo asisi dan papa wo mo waja ho me ni mbiri fie se na ni mbiri fie na opa mu mechem na mu fafie ne de ma no wae na me ma me wo me no kwa no me susu da se mesi one room ana one room ne kwa no ewiase no one room no usi a ba bi kitikiti na asa de kapate wudi utiri beto a wo beda sana ni afie ni na ne bra mu mra na mu mechem na mu fa ne de ma no Isaac se obey se boni bi kura no ya wo kan se pristia wono brei anajo edasuom esuo to nyina ne bra so mfa so no watim no wo bra ya ne bra na memfa nkwa pa no yonko ba memfa nkwa ma no yonko ba ni ne bra na so mfa so no watim no so wo betena wo de na no tata wa bra ne bra na so mfa so no menkwa pa no yonko ba metena danim enti ne bra na sa asam no ka de o ma ne nka ma mente ne bra na so mfa so no watim no ne bra no so bra ya aso aba ma no anan so aba ma no so na ngudem ena so wanya kumasifietim wanya ba bi ne mate ana obra ya me de akoma na yonko ba Some fie bi nkoma na yonko ba enti ne bra na obra ya no obey wa body greatre di adwuma na oye adwuma wa ya me abodi greatre ba emprensa ni na ahye adwuma be ya what odi ka beton modua table so ti tomatoes ni sa na marketing kete ye ko wo foforo ehye wasa beton sa ehye mebu abusa no Isaac opanyini se opagya wani ehwe nyankopon a ababa wa ibra woni wa bre ne so akatua na ode manu opanyini na me ka tira se na ka ebre na obre ye no obi anu wa omre yo wabra womre ncheme woba we de kwa wuntimi ne be manya aduma ne galam sa asam na no papa galam se ne ene wankwa ya aduma no fa mo ne hu bijotre obi oso otimi ya aduma no nya sika nde sa so wotimi ya aduma nya sika de no wankwa ya galam se no eti se wudi obi achi na se enipa ne ya aduma na wo bo eno nche se wo na wo ma enipa ne nya sika o wati ate eno nche se wo na wo ma enipa ne ya de enya sika ena ne bra na eno kwa da ya na sheme na nam se ne bra no so mfa so no watimi wo ewo ho no sa me obra ye na me cho se me mfa ni sika no enkwa red rose wo me mfa me ni sika enkwa pe wo ba enti ne bra na so mfa so na si wo no sa ne bra na obra ye no a wo kan kwati koko no wo koye we no ana me de kwapo wo ba de a eno de nka ne de wo sika nda ho na me de kwapo pa na sika no ma fa ma kohwi me nye kohwi ni me di damponum 5 rooms de si wo Isaac na eyeda na akwose ese wo ba no nyoma ne chansi ni ade wapanyi kase eda me wa aboa so ha na me pia bonten enti me pia bonten na ma memere wafo obi me kra minim wo moda na omo fra me nom se ababa wa bia ba ha na wode kosua ba ha so wo bebo odua na ayi wo bia je ne kunu enti omo tratre ya na eyewa na me ba fie ho na me yede me ba bebusa wo ana sa asam na ekoso se da bia woton asam na masa me se waton elia ho me hu sa enkwanta ho obi asem we ya wo kan woni waton ade na wa papa ba na mama wia wuye ya wasa twa ho na woton na se ase ya na wuye me useless se enipa agimi wan da bia waton asam aton eno na me ko fie ho na me ko busa no ena na no den ena me se sa na te dia ena masa with want menya akla anasa nimguase no enya nimguase enya de pa se wo da bia se
bema wo se wone benenete na se bema ne kra ye bibia asem nyina na ye pia ponten kokko katre enipa no wunimu no se bibia wa wo abusua ada na wontimi hunyansa na fa asem ne nko eno na ye me hunyansa mfa asem ne nko to wo abusua Isaac ye na wa ma wo ba ho na wo beto ansam no to se nipa no ye samai so wo ye hwan Isaac ye wo se kokko kama asem kire no Isaac hwewanu ye wo nam se ne the sanity a ene wonye wonko no fa na asem ne nko to na busuafo anim Isaac na ababa wei one na SI talk ka no wei menene to ka be nam na to wose one wose one ne talk bia eye 18 number wei kia morning ai ma to de da wonu wanim ya to ka ne de one no na ton ye wose tai one lenda na ton ye nya menen na to na ka menen na ko to ye se menen to ka mena me ko to ka no se nya menen na to ya menen to ka wa to ka ma san ke ka sa asem no kwa mo ke o manen ke ka sa kwa ya asem no kwa wonu wa to ka oni ba bia to ka mena me ko to ka na wa kla no wa na me ka to se menen da no wa ko ka kire ne se menen ba beda wia no sa no wa na menen kwa akra ko to o pa mo fa no wa na namba ma wo ana me ko to ka no kwa kia mo ne ka tantan bi kia mo ne na ye ka be ma to ka no kwa me to 100 million pe Lenda de bedia no Isaac blo okay say na wonne wo yire Pristia na ye frem Akufo Addo ne Bawumia de ne ko ba sa me do bia frem Akufo Addo frem Bawumia ma me wo me ne Akufo Addo me ne Bawumia bia wo yire say adwuma na moye ene bra mo breye wada wakwaje kwa ya na masa ana ewiase no wa mla wo bedidi ana wo panyin wo te wa keka sansa no wa nya adwuma wo bedidi ewiase bi wo bra from da bi nya ema wanompa dabi asem bi wo ho eni kwa akwa so wo kana asem na aba ema wanompa right asem bi wo ho eni kwa akwa so wo so asem na o ka me say edienti nana ye fra wo Akufo Addo edienti nana ye fra wo Akufo Addo na ye fra wo yire Bawumia me ka to say me ma me wo me no ye fra me Akufo Addo ye obi an fra me Akufo Addo so no na akwanya ni nkurase din a ye mfa ma no me ye fra me Akufo Addo obi an fra me Bawumia na ewiase na brabo no wantim fifra wo bedi ana masa wote won Bible class en say nya adwuma na nidi etise nipa ya wo wa anya adwuma wo bedi ana ana me ka to say wose no na brabo no ko breye no edan ni nesi wo no ye de ye japade ene 5 rooms nesi wo no eti wo bi nkonkodi ni sika wote ase ni fifre no te ede fifre no te ama na wo mu no mu kunu akwakwje kwaye edo edua kokofo no mu wo mu meke kasa nkwase asem no wakwadua koko ana wakwabu kwaye na waba we ya adwuma na be ma tena se wa ya adwuma kakra eno ya wudi tu wini bi obi ye na Isaac obey emre bi oti ananka so anadwo eyampa me de minim nanka minim nanka oh otia wonyini so wonyini wotia nanka so ena wanka na amanawu wotia nanka so ena nanka na etimi anka na amanawu wotia wonyini so wonyini ni wotia na so na nya nanka wonyini Isaac open ngase edia da so no okọ Bible mu a edin ye din bi a enye din ketwa mesre emampoa ma wanum saa oyire si wotia nanka so ebi a so wantia nanka so na onyini no wotia na so eno wa banchere ne krim ne hyewo onyini eno wotia na so no wa banchere ne no wo krim ne hyewo anya nanka na galamse ho no so no galamse ho so no wosi anadwubi muhu baye eno so yampa asa ne ebia wonu ane baye ne baye ene wotuye ene ohuye ada again wabada mu ana wapanyini am so again bi fani tirim mo hwa na adwenim am so wabodam Isaac uko hu baye ofa news ana Isaac opanyin kase ewom se wanya adaje ne edi komo but nya adaje kakraka ho wate o ka se mre bi mini problem
Okay, say emre bi wakokfa ne busuani soja ni bi baaye ne papa soja ni no na wo so ni nisia wo so yare Wapanye kase ma papa no wa ma amama kan chense me yare de tie ni ma me nkyere wo mu wa papa me ni nya asem na wo kɔbɔ wo papa amane etu wo kɔbɔ wo papa amane no wo papa ne se wo ba me ho no wa se wo frɛ me se o ebia ɛda se meba wo ho amia ba bedi nkomo wo fiti ya na wo baaye na akɔ me ma me mo na mo frɛ me na me ka kyerɛ mo se me yare etime ma enu ti na ma akɔ no because wo kɔ wo bi ho no ma wa se o ma na enya ɛda no so se o ɛda se meba me bedi nkomo because me nya akɔla sa wuni mra won se mra ɛda se meba ho am yedi nkomo ebia sa mo program yi se mo afra me be 3 times what you say enti mo let me be 2 times enti mo frɛ me na wasa me fa na me ne mo ye dey edi nkomo ba mo ntimi fiti preko be mfrɛ me se masa na se mi mfi wu kra na che se Isaac da se meba me yedi nkomo Isaac fiti ya no wa tuka no wa ba na me ya kra ma wa na Isaac open ga se na che se de wo kan meti ni ye dia na che se wa se no wa fa ni dia ma wa na wa fa ni dia ma me na what did you say na atempen me de me need obi atem etie say se Linda ka say fine wogi tum se ono ana kofo oba ne ma no na se si ano kro no asan se gya no a ubegya na unya no ande me nya na da me na wo awie chesa aso dem so me dem oh na se ko ono ana kofo ane ba yo se wo se na ono so no ka ne ho akyere eti ko nko me so me da akodi ni mu da me don no mi ntimi kra nya no asem we ankasa no amenhye dante ase o eti Linda kwofo oba ne ba se wo ye ne dai wase minyam wose wase minyam na me so madwem na so mi dem mate aka ne so Sompa 3.1 hey aya asem mama wuni wo bi anya mama mo dua okwafo ba mama ka wane tum wo ye mebo dua wo baba ho dua mama no ka so okwafo ba ma no onka na no ntum woni wo bi ya me esa na etena ase na ye nhyehyɛ woni wo bi woni ho na etena ase ye sa nhyehyɛ no wano onya mere Linda no wote wonya mere wano ana kwafo ba ne mama ana me no ba ne tena ye enti madam no mane nka bi wano na kwafa ade ne mame mane nka bi mesra ne pa enti Isaac ye papa ni ga se ekokoba se Linda se sia no amamere ni amane kwan so no se waye ne ho ade de enu nti no ko na ekogya no na afare koma na busuafo na ajapade bia mo eye mukoko amodo ye ne ka amoto ye ne fie no fane chefa manwa me no koko o se mo ado koko me no koko wado koko awon kwache me ni koko me no koko me pa cho me no koko ade amaye na me ka chro no edan ne mesi koko en edan no so me ka chre ni prince edan no wan room pa me fa ma no edan ne misima amema etu onu won tu fie o me metu fie o nkwa ne dan hai edan na ye nkra ne dia edan no wan room pa me fa ma no Isaac edan na ye me ma dia obi abro brema ne ma nkobra mo ono Isaac ono so nkobra ma me Isaac ye opanyini wo mai we emra wo mo o na se mra wo emra do obi anim se mra wo eti oba we no se ye ka wafa na ye ni ye ana wafa na se no mafa na ye ni ye mi hu no nya boto so na no oda ewo akura na so na na wo so da fa he me da na me da fom su na akwafa ne batu fom so ai ti se wayi na to he me da na to fom so me ne se si aye ka se wayi na to he me nyi ne ntu ba bia se ni suban na yi na to ba bi ana oba wo ne wapanyini wo ne ba ma te awo enipa ne no beda witimi frɛ na danfo de ekoton wo na mu nsam de na wo na adwene ye Isaac wapanyini mitie sesi you know adwuma ono oba ikoye se ekokoba ne se emusika ne bi ate abedi ho ena ama wapagya wo matri a
Obey obodua obewu. Omo midua me peneta. Se adwuma na ya kwakwa nska wa me hɔ a. Opanyin me pe omo midua. Eti say no. Me pepa omo midua. Eti say Isaac. Oba no me say asisu biem. Se eba se oba ne say de waye no nti no. Wate ne ho ase wo kwa na usum no. Ana se emu ajapade no obecha mani bia na. Opanyin me de menya obi a on eja na ware anu okọ. Ewi ase na ewo no wante ne se oba uhia oba hia be ma no open otimi se ne pe. Ena be ma nsu hia oba no open no nsu timi ye dey. Ese ne pe. Ena mo tena na we na asetena na wo be ma na oba no utimi no. Emwawa wo betimi ejai. Etusu wo ja na wade a menini ni sumasem. Wase ne ye bi a wo ye no nti no ekira ware gya ye enti no Lenda me mano simamienu ensem bi ehu hia no onsa musa o ansa ne de ofre na ba wiye Lenda de hia bi abusa no mate busa no ese me de enti a me de ba ye ne se eko emfie mienu ni watu afirifie enti sese o jame a ejapade na me ne na ye no wonche no onfa me de ma me 14 years ni na me di na chi enti memfa ensapan enko 14 years no wonsum me no wonhwe ne ma Isaac Oteye panyi matie enti no ye behwe wanim edadwoada braye office ya na yentrase ensi konwa de oyire kan ye no so osene sei opanyini ana me ka se so oja na wade a enya masem efie no opa mini problem obaba be chemu a o mechem eno kwa de menye fie kwa na ma adwen da na enya wona o say one room kura no onfa manui o mechem no onfa so o mechem no onfa enya japade no opre se na de efie na ma ne pe o mechem no onfa Isaac mimi nsemu no Isaac ya bla be che danim na fe Isaac na enya japade na wo pe japade unmunya wana unmunya dan wana mebusa me se edan uwu a wode be kwa na ana wiase na ye wono so usi 100 rooms kra na one room na wodem no be kete na wodo eti ya mo ma na mo ni bre japade na mo de wa tu ena me ni kunu eja me ni weja ne ma kan ko ni obi na sha ase ana mo che ena che na se kai woni obi ena sha ase ko na ko che se de na me ka kire America tie dia me ka no ma me kan yansa se mo nkire me ka tro se woni me start ye no na wo trouser wo top and down na e hye wo top and down na e hye wo ene won sa wo chi adwale na kai hu se from and order me na wo bu me kwasia wo be ko be hye nyansa ni na wo nya boto so na nada wo mi sia nya bidie na na mo hye wo be hye nyansa ni na wo be fa ye nya bidie na na mo na be fa me me se nya bidie na wo ba be fa me nya bidie na na mo hye na wo ba be fa me ena me bua wo obe onye obe bia na afa na abe ye yi o ebi ni wa kofa na wo niam nyina ji egu no me kwase aba no mabua wo niam nyina na ji egu no na ahye dem no wan kai mi nsu abe kai mi asre ena nsu nye nyankopon me se bra na me ne wa bra ne de bra wo be su me ye beche 14 years ni enka me your house girl prana nka abesu me ka mo ate enka be problem kwakwa patan na resa na ma ba de dan na nya japade na mo pre nya japade na me pe na me be fa na wo prot me be fa na wo prot me say ka na wo ton ye no de me chefa be ma me ka na wo ton ye no de na wo de onim so wo da ho otwen wo we wie prana o kasa gwegwegwe no sa 8 bedrooms no wo be che me ka tro wa jimina unsu nyansa no hwehwe wa wie ye na kan se na nya japade nti anke ye sole fo kroko bokoko na ntontom o wie ye to fo kroko ye be bokoko sa ma ade ache ene o se wunim enketenkete subiri o mu nyina ni ka wo mo o mu nyina o mu tie efie wa na ato efie wa so na ato
me ti fie obi wo page apade wo page apade o kasa gugum se de toilet de wo page apade okay Isaac wo de wi ase apade na wo pre no e ya pre ba bia wo be do pre ewu bi ewu so kwasie ye na kopɛ wo die o asie ye ho so kopɛ wo die ya page apade na nka wo page apade wo so kwasie ye kopɛ wo die me ka kyerɛ wo anaka nso ye nyankopɔn ɛne efie ni sɛ wo so betwa gya atuma ne age sɛ wo bɛhye me ne memma no wo bɛkɔ ne nsapan me ka kyerɛ wo me mɛkɔ ne nsapan ye ne wo buwa ɛne fa petro bɛ sɛ wo ka kyerɛ me sɛ wo ba bɛhye fie no ɛne bra na bɛhye fie no wo ba ne nsapan wo bɛkɔ ne nsapan me ɛne wo buwa da wo buwa dine kɔ atiri wo buwa me ka kyerɛ wo wo di bibi bai Would be by okay. Linda and Kasabie. Hello, Isaac. When you marry Midi, what you know, we need you. Mina Midi, what you know, cross and net top bola and an air. Mina Midi, what you know, Mrs. So, Mukaka, oh, mammy, cranny. Whom was she in obedience for you now? Oh, mammy, I put this up, poor brow. Whom was she? Okasa kra me ya hunse wumu ade mikro mu ha na wunima wunim kumase a mikro mu ha na wunima me se wumu ade ubu ade a omo tie nyina omo hunse wumu ade anana ka se 12 o'clock no na me betna se abokoko no ma konsapan enu ne okay Linda ceasefire Isaac eni di oba tamsa na wo be ma amutina me de respect amomo Isaac me metimi aya atenza wate eni di oba tamsa na wo be ma Linda me ano na you afrim Linda me ano na you afrim Isaac Isaac Basia na prato ayi afie ni pipa na enya wudi na ade ye wona abeje ya afie ni krata wona adi wozo Isaac afie ni krata na wona adi wozo wa de prato da Isaac basia wo ma me kra me nkasa wo to wona wo ya abo wa de prato da afie no aya ode a ana ma na omuti fie no so nso ye nipa Isaac so adita hotel no mama dia wo ye Ghana fo nyina hu o baba be ke kan kwase asemajem na on dia wa ye no obi anhu no do wa ye no obi anhu no Isaac tie dia meka no tie di America no trousers no se na Ebola tie di America no eda brada tie miye Isaac Isaac tie di America no efie no no se fie no opre mo metem na mo va na de ma no master man no tie di America no wa wie Marie, ananya de wode ba ho so opo timu metem na mo fa na de Mese Ghana ha emra wa ha enu ti no Sompa 93.1 eye dabnada ye to yensa afra wa adwuma mu ha na ye nyina entena se na asem ye mpa ne pomasi bre se wa ma yesu ya de mra be hye yensam ani tumi aba be pagya wa firi ba bia wo no ammo se Ghana no ewuwura wote de meka kiro no munyini fira homa no so Bema udidi oba tem taba Vosho na me ho afọ pa o Vosho me ho afọ na anhwe a na wanhwe a na wo chef de wakoka de ne kwase woka na de bia no na me bema adwuma bia na hwe no ma bi sha yenwa bai accident pa na wahia one na busu nyina nyame ampata na bema woni ne ko wona akola ne ba kokose na masa ufie ejabeto na bema medini ho yaw pa ono no kasa se abrewati e kan se o se wanhwe obebo ni dua wagimi papa otia onim nyansa se di na da no so eso mu yifri ni so omo sesa di ni kura afri ni so edi asem ne ko ba ya sa no ma we kwa ekwen mo fa ma no mo trase ekasem de kire ma ne kwadru ba bia de obema wo kekan ade pa ne beba me kura wo bai de na kanya time ga mebusa se ukura asem ma wo ka cha obi a wo tie kura no e na se fim se wa ukura de ba ne beba se ne emeya abai se woni na wo no no akwa sabe oba se jenene nta ade be na possible
Mame, ya wo no ma bi te say. Ebi a were na na cha sabe o panifo sabe. Ebi kwa na sabe a wo ma. Ena bebi amadu ne bi amoya japade. Ena akɔwie sɛ ɔwere nankasa ma kwan sɛ o memma ɔba na ɔba me fi sɛ obetima boa me tae ne saa ne wawo baako bi abetu fia ɔwere wone na wuma mu miensa maame hɔ no me mente ase ho saa Linda ya ukuna o se ɔba ne fɛn sɛ de okura no Lydia no pacho woni no me pacho no ekwa be ne fa so a ya ye bo udi abɛhyem sɛ wona wotam no de ne ma okuno wo ho kyerɛ mu ye ma enya nokure na ye den nyina ni omote asoma so nkwanta honom asama wo ka na obo enya nokure na ye den de twonfo ni kaka ma wo boa enya nokure nti na me se enko mra na wo so yale ame so Lende de omra Samuel kan se ukuna boko adu se wan kasa na akofo oba ne ba ye enya nokure sa okay enya nokure de na ye wo bi ka tie oba iti ase enya nokure ba man utie na numa asema no ma oye no obai wa kana hyefom ene utie te maame wabusuafo nsori na ba man no ka asem bi na onya ma short person I think so on Tigana no on Tiwiase Jimmy na wajimie se wugina ka chense wo ba no efie na wotim no mansi ama no me madea it won frifio no nkopɛ dan wo ya Jimmy fo Sompa 93.1 se wotiania na me ya se wo ka se me bi obi ti ba bi na wo sere me anasem wo ka nya me sere baako no ye mmobo on cheke re ba bia na mo duye ka mo bo bra ni ye pa mo start ni ye ena ye so hye dem ne ka ye se ana ma bi wa badaye abusua mo ba ene sa ba ma we awo baako no ne ne te no abusua se mo sori wo ye ba ma wo ye ba ma woni ne kasa hwe ekwaya oba se bo woro ho a kire ne pen na wo gya o di oba atam etu oba o mo awda de okay o ntro ne otwa Ofosu hwe boy on madini ho yawo but when you very careful duaba no so obo no obodua wo yi a nananom enye obi ehude wono oba yi betima twuma kwagu no ama na wu when you very careful Jimmy na wo Jimmy oni minyansa woni futufo because wo asa wo ankasa woto no wabusua kura menya so se with the respect mo wabusua woni futufo o futufo konye sa kwasiade wei so wadanfo bi a wo tie ne a won kokon ka chensa na no ananna ensama okeka wo Sompa no e wa Asem Mpe Nipa so no bomode ne ko na mo ne oba ne na busua ntrase ne pass papa bika na de ojina wa okeka wutwa woni oba besia woni na wo mamu miensa wutwa na no edi na tam wo bo no wo ye ne sei wajimi wo ye bema kwa sasa makwa be kasa miete wo yire se sabe o do na nankai wo se ya wonini wutwa ne poa bema woni oba kasa o twa mpoa Jimmy o hwa nyansa ni bia bo na odi hunhuna se o bobodua no o timi mo bia dua ma ne nyane bia wute wajimi oba ne betima bo ne dua so woni mu a oba betima twuma ko oba betima bo ne dua ma na wu opa o mi ento njia se de oba ikan se ba kokura ni mu a opa mo dua ne sa wo ka se dua bo nyansa nim de oba ikan se ba kokura ni mu a o mo dua ne sa kwasia wo de wo te wo no wo hyedam se oba ne kofa ayi maame na sabe mpedwa sa memeti ayi na me yira kofa oba maame a minimi nyansa pa minim de ntia oba nsa fitusum ene wo sumi na me so baje enya Jimmy Sampa so bai kwa ne kofa ba ya na wo so to sabe mpedwa na waje na de me kan say oba na one sa ba ma ya wo no me ka cho pray se de nsuo ya no sa na wia so betima ye so le se ma wa badaye ma bi nim yan kan sa ma bi no wa badaye nya ma nya na wa badaye ote ho oba ya kobre ofoso obusa oba yin nsam no bebi o keka ko me ba ma kwa mintimi sa adwuma no mabre oba ya bre be posu koko na ho oba se baby wo kasa odu baby na supo adai ehiri wo kai baby adu na omra Samuel anwumre we kura no oba baby o kasa duru bia supo ahini no bia no eno kura eduabo what on se ne wadwuma se o hyedem mame kasa se mo nkyerɛw wo hyian kwanhia wo amfa be ma papa wo wasetrem na de bia me kacha ma se saade o mu fanya lesson ye program se ne ye fra ene se we ya da na fide na sa akoyi mu mo fanya lesson nye be ma bia na sabe mpɛ se wo ro homa no me kacha pray nanso ukofo ka na obenya accident a ka nkofo sa na se ba batahwe ye mfa saade we nhua no ma hwe be man de we wo sika so e ka oya ba
na sabe mema japade no beto no kwan bi kwan ne ye o ye nyina no emma kra nya sa de wi Jeff die so ba ne na wo mamu miansa kwahia na aka sa Ghana amra ni ase wo be pam da fifia ho wo be efie ma menka sam na Ghana ha na wo ka kodu ba bia na kwaye na sikasam ne hwan ne hwan wayi abreche wo betima ko za nanso se ne tie bia minim se nipa bi ene panifo bi o muti asem obuafu na brante no nyina ye wonyina ye baby abai baby asunsun ne honam family baby obai di be fa bia no problem okay o problem it is how be ma mo se friends Isaac won hwa nyansa di ni kra na obi e wonim Isaac bia onko kan chance Isaac asema o kan dwene ho ye no baby obai oni ni free baby amu free am obedu samre ampa mo sidan wo sa gyan wa kafidie wo so se wo bai woni chefa wom enti wo tu free ho woni ba akokro maboa na dan kwa wo dia wonim kan namba wo ye jimifo okay wo ye jimfo papa ya kwa computer so adwadi mra. Okay, Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night Guest House and Event Center. One of us say we go pay baby ada jojo ho a. Na guest house wa make am for dia ma wo Silent Night. Na Silent Night no dwumadi ahodo pinu a Event Center. Hey, say wo to badi na wo to party wo pa baby ayo yere ho ade refreshment no Silent Night Guest House na wo kwa enyoma ebetimi akonkai ediama ho eho bai eho nwunu yi wona wadi kan ayo yere ho ade wato party ato ombadi ewo ho wo mu di ho ho dance papa na Silent Night Guest House ho no ye environment warfare papa na wo trans kan na to so a informa papa bi na fa wo ho a enya asem ketwa kra na se wo da Silent Night Guest House a hey I said the abrochire na da no abrochire hotel na da no efru se sede wasiesie ho no abrochire nyoma nko a na Silent Night Guest House wo de asiesie ne ho uwura ho a wotu se ye ehwa akono na baby ho na akoda enkroso yi so nkroso no wo mo behwo ba shiti munya fanya hwem na sumnya so da ho kra no emunya akono na live band bi o mo bon ho on weekends no live band Silent Night Guest House live band bi o mo bon ho no enya sam ketu akra na Silent Night Guest House se udi asa ewo live band na sia ensan soto ekom na dewo local continental dishes ye na ne kosia da krade na adutwam Sunday special emutuo ni fufuo na udidie no enwom omo nyina na enam Sompa FM no so amantam Sompa FM na so de adikanfo ye Silent Night Guest House omagye atum enutemutuo special ni fufuo no na enam afidie so me ma mencho baby a Silent Night Guest House ewo nyankyere ni ase IPT honwa Ultra Police Station no Next Junction no eno ena Silent Night Guest House eho ena wo bibia esefota se hotel de bema wo no Silent Night Guest House wo bi yenko ho na yenkoda ni adana ho yenko ho event planning no hey Silent Night Guest House wo de nyoma bema wa na ye kama yefra wo mu wa homa trufo so 0596 103 338 0596 103 338 and 0504 0540 0540 942 916 0540 942 916 Yako Silent Night Guest House na yakoda yatumi adana ho yako computer so edwadi mra
Abusia, midinde nana ya obo amalibia boga. Yenshia memenda wei, ene memenda bia. Anopa no nsiampe mu kusi no nkron. Ghana fapim dwumedie so. Bejidi pa se Ghana ni bia pene maye. Ano nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsɛmtwani, oye sɔfo, oye imam. Fa waso na wei so so mfa ne sekan. Ne hwese ye bekyekire ye man Ghana. Yenshia Ghana fapim dwumedie so. Memenda no pa bia. No nsiampe mu 6:30 ekusi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na oman Beya Ifrienia. Ago, why na wo? Eno, bwachu na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a wo fie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omo mreso. Omo ka ne so de. Omo no chiao. Hwese me ba na me funadum. Na so menya baby charge no wo ka no mu. Ampo 2M Express. Omo qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sania wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo omo adwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. Na omo hunu se chimato bia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby baby. Nyumakuo, schools, and I'm sorry I'm more excursion. One more bus papa, one de mahain, Monso Amokoto. Passel be now de money. Make a foot 2M Express Amo Bibia. Fred 0280 002 020. Yenia ya sasini eye abodende emayen aduse me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todin meman nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no eba so memene da biara ebre no eye anwumre no nsian pamu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimude aban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asam ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etitesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena wano ene wani gusu awohwe no na eduru baabi a nyedie bedie ani Abranti Isaac no nsem wo wakeka na fidie so no asefem odifo from Pons so Frempong ana de Frempong David wagu Frempong fo ani mase hey koku ayifo wagu Frempong fo ani mase na Isaac kura no oye bosse bawo Dabi ya mumfa enti we no nya Isaac asase we so enkototo babu mu Isaac enti ono se ne esi din wo sunsu we pataku Isaac no okuta yo ana Frempong so de se enye nim se e wo de asemba na Oforisuo minua bai mame se wutie mi ya ka wakoma to ye nto obuase wahwe ya obekasa samu wakoma we kura yi ato atwene oba bia hia be ma ne kura nyame anim ne ohun isu woni mu agye se Kristo nko a to no watom na wabre me matena kura se ache etiminim de wo ka no hwe Oforisuo wo se Nyankopɔn se sa e ma no wo se sa ma ne bi na omudane ne maame we na omu se sa e memma bi so bi eyete se me na ke ehia sa ma we na ko mboa ye hwe oba sinin kete paase oboba oboso so obeboa be ma bra uko ni mo na so hunu nyansa pa trasa aba nipa no ho a babra bo konkan na ye memma nyankasa bibini kura be wiase be ye den ye jimi doto abibifo ye jimi o ade papa da hopa ni ye prato atwene hwo baba sia ti kwayem solia nacho nipa mienu ehuru galamsey priska ye Ewurade wadawro ma Jesus ye bi no mo ye galamsey no Jesus ye nyam bi no mo me kakanto ebutum ene ma nko before yana muraho Oforisuo me ka kire Frempong as a Frempong
So one tie me na so bi tie on ko bona mane asem we masum se twi me fam ge na chi na nanante abrabom me kan sa me kire say me ma be mani mu ni kwase da me na me ka kire o ma we ni e ka be ebeye boot Odi for china be kwa asroma so. Me na me ka kire me. China wa asroma so live. Ofosio. Anopa no a. Me ono onya gaga anya kaka bensem so bi. Twa ye o ni fie no. Mane nya na agi so kaka bensem so ba. Se akura ababa we kura we no se wo fa na tare kwa tu go bonten a. Ofosio me ko bena bo me ka beto a kire mama baba wa we. Me ni be yibi papa e wo bonten. Boot for boot pa. Kika. Me ka ne tetia. Me wura run se fam police ata na me ni so chichichem. Messi me bonani ho amene ni nyina so asoa wonye very careful say won fa ne nsan ka baba wo biu ana fie no soso no ye de be komlem se aze kokora nya ba kokora na aje so bu nkotodwe apa ababa wo ya chew aze wonya ka pre opa on to duro yeso be to duro kwasa se me no odi no omo sa to ka wonim nyansa we sa krofo we say omo duro ba bi omo no twa ahuro atwa ahuro fo de kasa sa u kasa to oba ho oba wo wuro ni pieto hwe na uni mem mo se de mo twawuro odi oba okura bosom kase akwa odi mema di agro okura na odi ma di agro kaduru baby se nka nyamia pagya na honhom ne kakra bi na kam de bibia tum mi bia no masako fa na so nyeye okura bosom kase okura bosom kase kwase se mo abrante ne die no ababa we okura bosom kase nenso eduru baby a ebiri duro ba bia ne ehu se yeye din wo mamodin se wodi ababa wa wei ne bibia de ne japade ne bibi ne breso bre o de be ma no anya sayenti ase da yati kromi ha emra wo ha tumi wo ha mami kama kuma to yem enko gina bonte ko kan se aboa akokɔ enko yi ko ntwa yedin na panyin o timwure mu no panyin na be sutifie sa brante so mu ade no so be di atemu a yen ohu ye nia obebu nkotodwe ntinya motawate na yen ade ohu yen ya obebu nkotodwe apostle ajekum ejina homane so a yen no etwetwe komo kakra osi asem we no wontimi entiase apostle memo adwo bejusu bro panipa nempom te sei la sebre mehu ye na ka ne aka yanka bi nsem yedwumadi a yedi ani na ena semo ya tabiri ato ya pronso ano den na ye wo ha ne se opeso kasa kakra wadaroma edase no kre yedika no beda mo ase papa wo edwumaso a akra okokrai mo hwekiri ma dwumadi ati se ye atumi akọ nanim na edi muaye papa bi ebre wo manfo wo ho akodi mu edamo ase papa ne chichiu wonu wabedwafo omuna samwa osofo na Afrika achiri na owisu ewrai a oche eye fidie soe memano sedin na owura azekwati nso bebi obia nso bisire nyamedum man se wo muwe na dwenemu na wenya drinkesi a obetumi adam memesu edi no aye ne mema wo madwene wo fie enema mienu na mpese ye hye nso ewa ha ewa asemi ya beda ho yedi kan ne ye edom no a wo mo asem bedadwi a mode akwanya ma wo mo a ebi eka buru kasa kasentwi edidi atem wo mo hwe ne yie every says akwanya we no amode mo manfo no obi anya obi esika asem say ye be the court edi 10 years edi 15 years nanso sa asem we no ebeda ho a mote ne te amunye obi esika na wo do hu do asem obey so woni sika no do kokoto anka sabre nko obi nim ba bia duro ne ka wo bo ba bia wo hye no kwa chenkro no wodi sasabi sansem fon apostle what the frempon yes akwa chefo be ha yen what the frempon for so am so be ha yen we dey what the frempon we dey the asemo aba frempon we dey asemo aba na je se edin ba ko fa mumu be hunti no me famfa ho
na wo asɛm si abɛda hɔ na abadwafo ɛtoato adwene sɛ bɛyɛ ka ne yie mu kora nka firito kora wo hyɛm ne bra ɛfisɛ nsɛm no bebree hɔ a mosiesie no kokoa mu a ɛmma abɔnten na nka ayɛ kama na bɛnka takyie wano ya sɛ mesoa ɛnsɛmfo na wosi tokorom baabi hɔ a wokeka wow enti yɛsrɛ ɔmanfo a ɛtie sɛ obi a nasɛm bɛba bɛda dwa ɔbɛba ho biara wɔnsua buo ne ani die ma badwafoɔ ne wɔnom a ɛtie monhwɛ ne kasa yi ɛfisɛ akwanya wei no ɛmu odu aborɔkyimama nna fam saa aborɔfo seyɛ bi na wɔmama kwan a ɛnsɛm a court bɛtena ho ɛbɛkyɛ no abadwafoɔ a ɛtete radio ne television so wɔmama wɔn tumi a wɔmutumi siesie do nyame na ya adum de bia bepie ye man mu a yenya ne sɛ bie na obi sɛ na dagye bɛtra se wɔne nyansa siesie wasɛm ma wa na toto ayampia edi mmemmensɛm hunu bi wɔ hɔnom ba kokora do so bɛbɔ dua makra wɔ yɛm bɛma hene ni nsa ne usiti ɔso bɛbɔ abere wati adua na em sɛ ɔnhyɛ danim ba bi adua bɔ yɛ so ano we yara ɛbɛkyira kwa we nyansa wɔn we yie no ɔmpɛ dwatrafo bi mɛpa mo kyɛw na fe ɔba no ba bi amra kwan da no mommoa na bia nye bɔkɔ afei ne pasum ye no so a bepɛ sɛ ɔmanfo a etie ɛhyɛ ne so ba bia wiase duro no wɔ nipa nkuru nipa tirim nkosi nanso nyame adawro ma ɛne yɛtumi me yɛhunu sɛ ne obi setie ɛnɛ ɛne daakye ɛma no de wɔ ho ma mɛma bi domu na mɛma bi do ho ma mba bi domu a wɔn nwini kwakyiri the mɛma bebre adapafo kotwifo a wɔn fom nkosi ba bia ojo ba kama me be cho ma nyame ancha me oba nti no me uso bi eye ma basabasa ya na ye me ya pa na adwuma hwe na no adwua dai kura se bi kwa ye hu akakra m ko ne nam ye ne ne be wo me ena fam o 3.1 ena fam me na ko kom nyina fe du ba bi na che se wo ma di mi twa asase no chi akra no wo mu nya konkom betam me no ba be see timi no akɔhye wura makɔyɛ dwumaden nti sɛ na wo pese usisi no apostle bi mu hari apostle bi ebu omu nua kwase a wo mu nwini nkwa akyire nti wow na ɔkɔnfo yɛsi aboa nantwie ne dua anka no to no nyɛ kɔnfo nsɛm na de ɛte hɔ no bi so nya kunu bi ama na osisi ababa nti ɛyɛ wo de enti na ne ampesa meka no mambo ne adwuma mo wode ana apostle bia monta baba no akimi ahwe nka nasɛm jo apostle ye baby ha me kransa baba wano se anadwu bi okutia na nka so hempo abrante ye die wa hwe oso okutia wonyi so ya ma tia abrante no ya ya me niwura ayi Tofiakwa ene opemu no ankasa Blessed Foster me cheche won papa mo wadwo bigidi se ebi omu hye bia omu chi no ku noke ka chire nsoma ya de mo hwe no so yie pa nyame enkamo ya ma na hyehye kama yo okay apostle ajekum yene no na edi dwuma ewofie ha otimi ba na minim ene morning show wabra omahene ya adubu achi atranse ne kra no wone no na edi dwuma efa bondon sensem ho na otimi eka asem weto akoma so na wonfa Asem Mpe Nipa wone na yire omofa Asem Mpe Nipa ni agro kra enunti na anwumire wote ye no wo se baabi o ho no wadi abrante ne ho ya wo wo se wo kan bi wo ye panipa onyame kopon asra ne ho enya asem keto akra abrewatia Oforisuo bema papa nso ye dana seme so me dana se ne mpa bo nso ta akire bi na ama ma hyehyɛ sanya enna me hwa hwehwem na me se me papa ketekyɛw ekɔɔye no me fon ye supply afei na nyame aye adom a me si me dada mu ntine mpa bo ka ho bi wone mama me kyia wo mu nyina da wo mu ase Oforisuo bema Aboagye gentwie se abrantie eya me ya se ene me yoba me gina ha se no makeka nsem bi si ache na nso mesi aka akire no adwebrem Aboagye gentwie chen na o chen se bia wo dua no ni dua ni dua asan to no ono ni dua asan nanim Oforisuo bema ma me ka asem bi ababa wa iba ye no ache ya fra brantie ya wo frɛ na no odoge o ompeke okwa ache de o se ohun se obi afrɛ no mi hu na se mi nya no na afe ne ma me ka chen se wa beduru ha se no mo a wa opeke ada me frɛ na wa peke ye no wa je so obeba wonim se ne me ne na kasa se ye be hia oka che mo wa bo wa to so be 2-3 minutes ada ya wa yare
enso kasa e watimi anya daje akasa be 30 minutes wa ma wa ba kokola na akasa wo ye hwan ba fine was wo you oni onim se ono ane to no wo se no wo jira fidi kasa so ke kasa bi nkwase asam ne agimisem e de kire wo bei na ya nkoto ayeda se wo ba ma men ka asam nkire no watena kurase ache papa kurase tu asa kwaye mu a ono ko ana wote wa wo bia woni na woni agya bia wo tenetene no kurase sam e woni mu papa na mi hu be ma kurase sam adole ni se eyi no kobu asada wei ana wati mi aba ba wale agu memu miensa nda wanfa ye na galamse dig and wash na ya kana foso ya wo ade bi wo ho se wo to ya friend say tabu bi wo the blanket essence so na wo te na tie no na wo edi gu so na wo no senso na wo ya na ba wie kula wo mfisa de be sia ya wo ya no ya asam keto a wo ba na esa no aduane wo tiri so no apampa so wo ka cha ne sa de ne bra so aba no wo twa ne dan na wo te mo no esam ne nya ne nyina ne yaka wati mi akula sika ya wo no pe ye de agu akonwa ase wo hu wo ba wo no wo pe sika di bedi wa wo kunu ne wo no na tie ena bema no afiri wo adwane afiri bema ne nchen wo memu mienu wo ne bema ne tie aho kire ba wo adwane afiri wo ba ya ha na de wo ba baji obi kunu ne tie tena wo edua bubu atachi no ya de babo ba da bi wanwe wo se de ekoso na ya ode branta no kropo de ho ya mahiche nipa ni ewiase nipa nyina menim bema sabi wo jimi atabasada beka se miente asedan ne ba kokura ni ho a obenya adan ya monkwacha na mama ni bia wakasa asem na wo ka no wo se wujira ase num wo se wujira benkuma na ase nifa wakasa adwuna de dwen ya ma ye ho no ni bi wonim nyansa ba ko kola na ka wonim nyansa ke ya fra wo kura bo no se be bodua wo be bo woni wate Sompa wo be bo wo se adan ya be bodua abubodua na ewuo adam no kasa fo so na mebo lenda dua e na mebo lenda dua e na mebo lenda dua ve do de ba me so yo obi ani baby ofri wate dwene wo ho abodam sem na dole wo sa ka netete na galam se formula tie ni bia wonum ko shabush wo mo blanya sika ni a han ka ni a pabo ba ko da ka ba kum ni a pabo ba ko da ka ba kum ni a sia te ka ba kum ni a togi ni sene club ni a tutugu form ada yo manya sika mo celebrate no enyante sasa biem god hu akwa atwe wate ka titina ni a to god 50 cedis 70 cedis no na say yada e ko 70 million one blade and now 1 pound and then so ate kakra wo say wo shada mo nya adwuma nye sawa hu say wo shada wo ba na wo se wanyu obia ena enyo no na to ka ma wo enyo na ye say ma wo no wo say wo ne ntem wantwi ba ye no wo say ne makofo ma wo Oforisuo ma me fansa me pesa make cancel okay me ka cha ne se o man mu ase no Abroati aboafu ya wo mla wa ha se nom na wo ko bi sa dan no oba no wo se ya dankula enwotwe ne die nan ono to die nan ne die ba ma ne die nan no eno na wo no ne ma no wo chefa wo mnye oba ne die no wo se wo na ye kokoo ya be ko se ya mpo se nya po se ne ma me ba ma ne ma me asase so eno mko ye kokoo no ye be redrum se ya mpa chale wote kura no ne na to a ye be make sure se one na chemu mienu tu kana woto ye no so no ne chafa wo bia sika biala wa spend anaso ne mienu pay ya wono ko a wo da ko twene mpra no se wo die wo ye die awie wo hye da obehye da am saa e wo sa baba wo ne nya ne chafa na wo sum no bia ko no emra mu so no wo yerete be se busumi nsia so ne ni hye na ko red automatically awale na gu enyinya ne be siesie awale wa ha awale we ye siesie ko pillars na ko no yesiasie nya ye wonja no na wonja no kwan won chere japade mo hwe ne ma obia ne ni asem na abake kan asem hunu we say e de kire na no ase a kire say okay Abroati ahiti na abagafo akasa enuti Isaac Frempong masemu ameka che ne etietia emre bi sofo pani bi na kan se abrantie wade a empire ne maame ana ne papa eboma no so ayi oba ne ho ade a empire ne maame ne papa boma no asizi empire ye boma no a
ebeye ye eye ne yire na waye ne ho ade no ene betumi abɔ mpaye ahyira no. Apart from that de se ne yire no edi ya woni mu na wɔbɔ no mpaye a hey Isaac ka hunu se sesia sa oyire no ya obi woni mu na wɔbɔ no mpaye a eno de ebe mu ahyɛ dan ma kyesa wanhwɛ dan no be mbɛyɛ hyia ma wo wanhwɛ ceiling so na akɔkɔhwɛ eno ti no se wo mpane to empane no a pampanifo na ka baba wa kura no ka enkodwatoa na ya obi e woni mu biar ka mfiri ni mu on se ode ne bekoso so akoko beposo eduru ba bi kokoko boto no kura efrito a agese obai na san ko no kofa boto aba na mo sa hwehwe no foforo hwe ya wa ode na fam ewo Christian memo enu ti sa baba wo we start so obo no mempa ya ma wa abrante gina yie na mom etena ya asoma so fo nkwanta mutie mi amutie mi yie etena Asem Mpe Nipa ye ba sa fie ho enu ti anze kna o se wo ye bema a wo tuadua pa won hia ye fie ho ne wo hwe de bekoso etiachina no bibi ntia mfa koso enene echina no ye kwa asoroma so nkwanta ye ba na ya ma ye tiefo no afra bam ne ye kwa kire azeku anwane se ye memma ne ye sand Ghana mra ena ye adwuma onyina ye so obema onyina ye ba ho eno ti aperativo eye anom de na enyamro sakura aperativo eye broni sano Italy mem en aperativo efriba ye na aperativo ba ye no emma ennom enkoda ennom wona wo kidney problem and diabetes no hey omatu aguso na eduru babia akwada eduru babia na ne yem no aye toto ano se wonuma aperativo ebo ne ye papa na mpanifo ni bi ho a eduru babia na omokokoye wo mo ya wudidi wi a numa aperativo ebabo wo ye papa na opeso to ne dudu mu a ye kwa pupuni mantamu ana babia tonsa tunsa wo kumasi ha biada wo kwa aperativo ebuzu zecha FA Masters Limited Obasanjo Akwanteposo enkran Accra Girls nche hwa oto wania aperativo non-alcoholic bitters eho ena abusu secha na kumasi kropom ha de yemfre wa homatufo so na aperativo yenko na yenko kokotobi 0246 270 221 0246 270 221 na yenko tobi memanti eje dwumadia Asem Sompa asese memanti eye dwumadia Sompa asese na memanti na nakwabra kase ena dwumadie wo behwe so memanti dwumadie wei eye na nakwabra kase Asem Mpe Nipa no ye ni abrene eno ti bia bana ya Asem Mpe Nipa ma ne hamo se de omuna samuel kan ahwiri papa eno ti memanti ya dwumadie bia na akwabra kase ena eba behwe so na memanti no Ghana no baba dwene ne ho ye eduru babia na Ghana moja na nanu hwegu ho eto ho de ji asase a ye beye bia to so Ghana wonie ena protete apansam seye efia dokuru ye seye MC4 disika MC4 MP4 so disika wa esafata se ebo abaso ebebo wa e wo se ye la show na dwumadia dia show nsa uni ni ye no ene abam kura se ye ma akoda tetetetetetia anu ti na memanti aba na memanti na eyanwumire no nsia memene da biada no nsia ba pam ko ne non kroso ena memanti na akwabana kase ne na pamfo betrase na ye doso wonso mo ni nipa dia ye bedwene Ghana ho ya dwene Kumase ho ya dwene Asanteman ho na ye potam no tesen MC bia wanye na dwuma yie no hey na nakwabana kase ne na pamfo ne de anu ti yenhia na nakwabana kase ne na pamfo memene da bia anwumire ewo memanti so na Ghana yempaja no mizo eye mizo drink na ba 5G so ka ho mizo drink and 5G omo babom enu to omo yentafo Bible ede snap ba ye no enu ana de Bible ba ye ship ede Bible ba ye no
eno a ena de snap baaye eno nti shape odi mizo baaye no saa shape kro no a one 5G meza ena baaye wo mo ya nnuafo ye ntafo eno nti na kofa ba sompafo akwa ba eno nti 5G meza no aponto ase abadi to ase ayiyu ase mizo no wone ni nua 5G no hey amanfo to aguso o pane dudu mo afo ni kirem e wo sompa ha ne betobi ne koton ete somfa so ene panifo mesin konwa e wo ahomatofo iso na empokura no se uko Bikan supermarket ya sister sewa obema obiato Mama Esther supermarket eno so ubenya biato sa ana bawa supermarket abusu secha yafra wa mo ahomatofo iso 0246 270 221 0246 270 221 mizo drink ni nwa 5G mezano wo mo aba ama manfom eminim ayemoto abrewatia ofoso ye kona sa wo asem bi ha wo a ana setete wo bi bu kwase ate se de frempon wo bolenda kwase ya mesoro ntena fie wate na fa honhon sa enkowu bomodi ane frɛ numbers ni 0546 8832 87 announce 0243 58 another 5878 announce 0452 0955 93 emu bia obefre no ye beje so nana one wo ye taxi driver e wo filling station ye wo ye chi he ya sha filling station he ya ye chi papa ya omuna samwane ofoso abrewati akriu ni nyina ye se ye mawo adwo enne anwumre sanso ama Sarakoba boutique opposite Sompa FM Sompa TV boutique eni ono so ye chi papa mo mene birthday wishes so won so pikaba ye nyere belated nyame ya aduma wo chenada ye beto asem ne so lenda asem ye wie ye bekwa asoroma so ye bekwa asoroma so tiefo na ye sra mo frefre sa ya amakwan ama so man kasa bie no ye bekwa asoroma so chena nyame ya aduma wo chena beto aso de wo wo bia no fato ayi fridge mu ambo chena na o mai ya ba anomanye kwantata si driver for mo biem enyansam keto asem no ko se ba me so kola anoten papa na yentia edajimai nyame nhra no oyini pase na mesre kropotwedi ampompai bo eni ayaresa ho edi amama homfa na nyame beye ne man tampianim eni nya ayaresa dia ofa bi enkoma ye maame kama kwa papa ye yadanase aha ana braba ma yade Asem Mpe Nipa dwumatie no enyina asie ote omro asamwanka odifo po kwabena ote nenka sa ana ohene yire abrewatia ote nenka na chief executive producer madwumadie eye bema wusu kantan krankan ekoba jasi eboaye sa ana aduana bana na ya mensa abrampa enso eboaye oyukoba kwaku yeboa eboaye na afriye eboaye na wukọ MC ahwa school fees onada uruma na ye call social media handles ene Sompa TV ne so ima ewo ho sa na Christian sa na PK enso eba bebo adwumadie anya Asem keto akra kofro bofo mpa ba masiketo am yipebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifoso me na metena twam na me Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so okuafo adwuma wopon na sa Yaw Aboagye Oforisuo menema pamfo ye ko long time. Wow, what a quality sound. The papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo dia be from fidi papa ba. Omo dia badwuma. Wo tie.